was a car adwadie bi edamontem nipa kro no epese wo twiwudie abusuafo international bebo papa no danche bi wakoto asase no okoso koyeso adwuma no bia na nipa baako wo se media we se media mamu ntwamo ho nsekan o ADR ye besiesie asem no na ye de amamo se ya abusuasem ye besiesie na ye de amamo no adanche asaso eya ntete ye de manwumakua hodo mo pie peje omunimdie mu ema bibia timi wie mu die e de ema wonom kumase amadi abrada bato no so pe ye ben asafo ya bibastem na hodo mame se wa plaza first floor hodo madam monsa ebeka echi se hwie ho bogoso ye ho sunwanso ye ho kokofodua monsa ebeka yen e ho honom abusua ya no mafre ye was ama we say so 0544 141688 0544 141688 ana 0266717101 0266717101 ofre ya beje wo so anom de de no an vital mark na vital mark ye ba ye emfie aduonu nie ye nya problem bia da wo abusuafo mo nkoso anamononom na monoma ebeboa mu yie papa ya tese enya asem ketwa ye wo so ya mark drink e wo horom na no de papa cafe bia enim na onoma ne tom na wo kro no ho de se kru ni no abusuafo vital mark chokonzo so e wo honum ede de yankase kokoi bi ne de aye tio broma kakabu abusuafo mo nkoso anamononom na de akokom bia no eye papa ya tese enya asem ketwa ye wo vital mark banana na banana ne de kwaduo ena abusuafo ye de eyo ye na ede rough enya grokra ene o vital mark strawberry so e wo honum eno so eye kama papa Mr. Wada calcium wom omega 3 wom 6 wom 9 wom na ahoden ko ase twom enti pani wonum no na wo ma ba ne bi no so ebobo eboa mankwada no madwene mu bi ba bia supermarket obia no okwa wo de budin na tunin wonsa ebeka bi e wo honum adehye no mienu ene age brahwe ye busonfo bekin kankase boidi asomwo miabedi kan midin asonaba ohene kwabena boate na wi mene trimuda hene nana kwasi wusu echam Asem Beba Dabi. Busonfo nsam no enchire mu no ankasa eni na ye bo pehwamwa ye ko Amamfi West municipal mu eho na ibenya yakra krum ewo atoymantemu Amamfi West ni mu don sabra branch ba kwa wanya mfirinhia do aduasa miedu ni din yadonko ye den wono anese nimpon ni twotwomtwo ya wabono na ba wiase kwakuma anu ene yadonko afase kan kwakuma anu minase no de ato kohye watwa jese bibia mpuso no bibia nkeka no bibia woso don prakopa no wadi boni ayete saa ene se ya yamana bofo cha sagiri ene odi akire mu de twodwa kire se yadonko yata chese ataduata ene wo mbo brado susu se ne papa kwakuma anu no eno wo hwe hyebere no mu a waswechi chese wasesa eno odi ne hyebere fita no akoma ne nuata no eno odi tuntum de do ama no ke ne ebende do abi entuomru yakum wo fa fichiri ho aba se wakofa kutukuru ne papa kwakuma no minim no de ato na chese agiri wonsem no botoma yentie wo aye Krobea wo so Yaw Asante in da making yara or Amamfi West municipality Yaw Asante obidati efi oye Asante gwa bokuwenim atra Krobea esia anade num ansane du demo ekrasi ya America ho asem moya asitini the 1st October ebakere ya she bosom asefo for na demo ayofu semi America culture we efi na mwesi de abranche bia wo susu de we nya 33 years a wo fa de donko onye na papa na woti fie krum ewo oye Yaw krum na owo na nanse mi na papa okede na bano ata obani chana obaka chende da ohwe abramo no be small bana owo 33 years sabi what's me class ho okoprom oba odefem biara na wawai nti osusu de anka na papa nfa no ho ye sacrifice me he de na papa man of pan no 20 no fan kwa disitudu na ontu mfa mo hwe ebisia no this sense that na papa bisa ni na he de o se na papa de so we bi nchi na mokwa acha na ebisia no o hwe no ho de o ye babu no hwe ni nua no hwe na ma me no na ada sabe na papa na o de ne be ya sa wa suma na do mfa na mbra nti mo botum wa ye da boa ono banaye de papa
Bobo Bodnara, now I sacrifice you to other manama. You to me that papa disagree, no other baba a guy, ever in the now that papa should wash up the man some did yara oka. If you papa Narankasa, Bobo Bodnara, Yaw Krobea, or fair or your info, our there, when the day in Casa. Yeah, papa the kada wa yina badan kasa na dinkin fa wo ko mo kada okay no no woma adanche na tama papa na baka eche na ada asatu nti ono wore kanda de beche na wetu mo afa donko na wetu no fo eyi mu na wo ko afa ya according to oya papa na year a yen no fitin komo no chede enyimbru no ono wa hihye ne nyame yinara wa kọ ne yankudi inchana odi sike bia other than a cow, other quite a mana, other the few. Obo Druva, Obena, Nukunia, Yaw, a Donkoi, Wabo Madinara Equini, or the Mojim, a Mojano, I did when you nara, no food there. Never being or your Donkoi, Gina, or your Tokeno, the Mukita Saka. If you want to pay in order to trim, or the cook room war, no quite a catcher amount to the one blow, Namukun, or Yamaba, Donko Uku. What be the Drew one now? What do Nakasana or the Bojanu will win with them? If you were again the worship, what could pay damage that? Or you don't pay after we could never pay. Or son only second to the chat, never pay it that. Or that's a policy more on Nakasa after the soul. Or you name your market politina, then Tarana, let's have the woman Katra. Only see them more a pay. Na wa ba sende na papa ni ti ode akọ bi biara onu susu de odo kwa sabi ababo de be yi ama no onu na bisuafo ne ko mo of what da bi donko sa badama no nya ha wo so ni mu no what to ne so gu ni tira what a police foma ne yo le kase oya donko yi a police station ma wada na akọ oya Asante Gwa police station a papa no mu no oye itiri no otwe no na numu no so otu abi ni nara da ma bi wodo akweku pay mu ewo oye Asante Gwa government hospital mortuary ya oye donko ya yer kada so ni da ma bi oda abanku ti de wo bo modna wa hwehwe sabi say nitu no oka mo na mudoma le papa nitu otu mu ku le papa no nya akutu o san kan nitu de odo kwa akọ disedi ya wa hwehwe na fimbra nyine demo start there in probably 33 years angasa leadership otikrom according to the class of formation there Yaw Krobea no won ku de donko sabe wa badam da na da bibi order da that's when you da makuku bi there we kuna papa there up there order no ko disedi no your kan order tna asati di na dem there embalum traffic to da na aya obren bi da na obiara kwese ni bi mata nti maamene de onam de ogwa okọ belinti obobodo oye de orokọ obisikare kwa akama ne yanku bia onye ne ti ikrobo na wetum anapa no oda atwidi da breno ewe kra so ha ugi no sede donko yi eku papa no kra mitri no so mbono odi ko se de bi okunti ama ba ntren kanto de donko yi ku papa no kaplen mbra ni yiri de do pe ode sekana nkasa aga sekana nkasa afuna yedu do yare no di ku papa no ma me ne botu no nto wo de mi no na odi nkikemo de orokọ akwa akaka no ndo ye bi sie na ho musa no odi nkikemo kwa no na o ye suspect nto de anke odo tu wo ja papa na mo de no bo je mu no oda no ma no hia na papa na after de kan pika na mo ye mo ye o hia no kwato da ni ti no twa ni ti no so o san odi fido nti sekana nkasa na odo boda ba Jean Framman before Charles Ajiri na wade amane ifira Memphis West municipal no wato emantemu ya kra kuro nu na sabre kwakuma nu ye ne se ya donko ne se kwakuma nu hwaniti emu agro papa ya ko yaji kumase kwantempo no so na abusuafo bra Facebook Tech 102.9 FM Tech 102.9 FM na bra behwe wani so ade akromfo yronfo amagidonfo ibi eni aposifo de si ani wo kwantempo no so ma ekowi ase posifo no ten dimayaw dimakum ema ekowi ase no obatimi edi akromfo no so enkunim akum emu edipa emienu
bra Facebook ho na behwe na bomu ni akuduro di ya wontime emma honom ba ko na bia honom esa no bra otek 102.9 Facebook no so na bra behwe wa fe ne se na oda ho saa na wo kire mu se emu ba ko de onyane tiri edidi mu ema emu emienu omoso akorabo eka wonom ye ni manimu ya ye kasei omode omukọ St. Matthias Catholic Hospital ya eno ewo yeji ya omo hwe omo sebeye na omo beto omo no omo to omo apẹ emra ena omo bedi sade etie na efata asem yensen training Daniel Techi ne boaboa no eto yenkra na moma yenti de okae before sene moti no correct na etie me ka se so se be so mi temi de adaje ne to so ewo yedine ni ma temo sanse ye nse ye bia ma fo fe ti ba be to e ma wo sanse e bia ha no e ba ka se pa enti ama aro so so atu ni asi e kwanti pon so a dan no e ali a robin situations na e koso so me last point e me ne da mi no ka sai robin is in the so ye kwanti pon so no e so kan bo ye ti kai Ibi inura se the baking day crown. Robin situation means and of course. I mean no almost this can be no 8 passengers no two. Almost this can be no 2 passengers no two. Me no say nipa me sa e driver for me sa and the car mo about the hospital. I say this one e to car mo no to hospital hobby a met ka say nipa nsia and me no Robin dey to put moto a mo e the hospital say. Na enura dey see na chese no pa Mona EBC by 4 you ebi esi enti by 7 dena 8 and a police for a copy so omni arobesi edi esini police for no arobesi so mutu no to start copy himself police for no esa no property omni come to after that point no omutimi ku amumi no omusema omuka no chemu nesa akonfune ba bensia ne mumumi no omutimi ku ye omususu se emu be na to no aka mu bia ye betimi aka se ekobasa obi eba omusema mo kan se obi ba ene kidi anasa hospital na we gun wounds en abaho a wo pese ye bi na ya omese aka obi a na police hospital say omu adwumo no omu hu se to no aka bi mo ne omu de mojachiu na adwane afri bebi ade ne tie no ana pa omu se omu sa ko bebi ade ne tie no makọ wifem age se omu timi anasa hu eye ta hospital na hospital bi ese omu da wanti obeji a ehu abo ama papa nya tenge ehu ena boy ji for say ni e ko so e kwete pon so no ene tutu say e fa ko di ababu si omo di ba bidwa na akonfa bitwa omo kwan so agije omo sika nyina you this kan ko no ben mani ko ko ende juma sakai so do this kan we no sa tutu abo no de ente ene enti ne dwani fo no e kan say omo se aban ni Ghana police say omufa eye police from do na epamra make me say police for do work no extra police for do work pa extra e kan na komu almost over 20 the mum say me no can say me ha me kan police wa ka wa no be 10 e omu konya special duty no mu ko a yes ekro dam ai bi ne kra na esi a umya investment o me ko combat that crime no enti enu ni atisade a egadi fama no to police ni Abujafo yensen training Daniel Techi ne training kan Eljonfo akromfo ranfo yi a wo mu akwamka yi ebi nso akopiem ewa Memphis East Municipal mu abujafo atoy mantem kro no a sabre de ne wo mso ye kwa ba na nso bantumi ankwa ma mu ne aposifo de akoka siani ama akromfo no enum konfutachi amo enum na sabre de etututu odi ma yodi makum akambo mu ama bo mo transe do asambre ban ye wo mpota mo na ne ye bon komodi tudwa hye onya ne ntie ye to ne nkrasa wo mahwe na akromfo na ba wo mo baji amamfo de omade akro no wo mo to aposifo nkra prakope na aposifo duru ho sabre de emu ednan ene tu nkan wo mo ne ba ko de ye se otulu anka na mfo apo ba bia fa aposifo guso a wo mo hwe ntipota mo nyina de wo mo ekrado se ye tutu ani na etokromfo na nim de aposifo e beto mo nkra na mosma intent ma betire no
Yako yapom de emu ensemu na abusuafo ntobro yade bia ya na etete nkwada pa ya tase enya asem ketu akora ne no na aka obi amampanimfo abuhu akonta omo kyerɛ se nyame ya dom na boni bia ma yakwa ma okina na ombebobo nkwada mpane yese de be ne yade ebi ntimi enchi wonom na asante emantemu pani a wono ne yanya no foforo kora ya woda eya apomdia no Dr. Fred Adomako Boatin wono teka bonkomo no de atudwa se nyame nim no kwasem ne se ohwemu pa de a fi champion yenu ene eye edumiensa ne mu no nipa omunya ebie anase nkwada chichichichi wo no na omodo no eye edioson enkron eno na aka obie ja se ebre no omo kire se omba be bi edi aboa se de be na yade no entime enchechecheche nkwada abasa na wa bro no take kasa ye no moma ye ntie Dr. Fred Adomako Boatin. WHO CDC estimate for 2023 indicate that approximately 700,000 children in Ghana were susceptible to measles. Now, furthermore, WHO and CDC measles risk assessment to identify at least 15 districts as high risk for measles outbreak in the country. And this accumulation of susceptible children creates a vulnerable population at risk of measles and its severe consequences, as I mentioned earlier on. As the number of unvaccinated children rises, the likelihood of outbreak is very high. In 2018, there were only 9 measles cases that we confirmed in Ashanti region. In 2019, there were 2. In 2020, we confirmed only 1 measles case. In 2021, only 4 cases. In 2022, we confirmed 24 cases. But just last year, 2023, we confirmed 79 measles cases. Abra for Pania, what said and can your Pania for Frokra, ya obeda apum de mediano Yaw Asante emantamimu. Koto no yes kit koto no kwasitra. Ya sabri India pusi ba kun soja ba kun roba ba kun. Baako bia ne gang no market Japan ho ya kwọtụ no ahye se nkwọta mu adaba mprachiri mfinhia do aduasa ne se ya ye kire se ye sojani ya ne din manase sojani de ndiama woni do bani azika ya mejo na posi ni nso odon so woni do bani baako Sadik ye Montakilu no market Japan ho se abaya baako ya no eba bank babis card mo di no nte we atu wi nkra no ne ade ne nam so a jese phone go mu se phone kese ne kuta sa na o mo atwo nkra we abona ni a kire ne yonko sa bo no ma koti kwan so no ma babaji iPhone 11 Pro Max CB no sika no so be 40,700 Ghana cedis jese sika no so popopopo e wa ajriga no akra den potem ho match bo so ne de to so medu no a mo no a e na sa assembly si ya aposi for de hwemu a se soja ni ba police ni ba ko na do ba fo mi no aboro ka ho bi e da bo mo chi ye anamo ti se pani a wotena adwamu ti masem na afili na samoa e do nchibu no atudwa kwadu de bo mom chese de bi ni fo timfrinhia aduasa ko ba e na chese wose de bo mo de ntansa no rasa bo mo a ni sabra e ka se de bo mo ko na bo mo akwakodemu na ESP adas ko de bo fo Emmanuel aye haliga e no chese we no e be bo ko turo akotena anaso akwasetena ye wabu asem no a bo mo kwakodemu no e be bo sanse we no se be ya foforo nso hweso kase na obi entonkoso enye bibia etesa nti ya mompenfo abaso ya de ewe abusanfo anana ye de premo to break asebo Asem Beba Dabi de no abo o take 102.9 ni ginata ye de esiasonfo no mienu meni wo fa kwasi usu ene ba ye me ye frema so na ba ohene Krobea boati kwasi mabu di ama Ai wawi amawio ai akra montwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a Plaxmox mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Wubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Ate say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achakura 4 days na Pavi and the Plasmox mixture. One no to malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacist and herbal shop. FDA aje dweden kra to yatum. Hey,
Opani, Mashusha Wache, Sir Perfect Series books here. Oh, mammy, go to a bimame mano. Oh, a jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG Perfect Series. At tomorrow, dear. Jai. No, dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine so. Or nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect Series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a battle Pia Koto be money. Hey, and also ready. So put crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look ready. What table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. So a here one more at to phone call put to a station and crying down so mine. First stop and your mama beer, your tonto books beer from 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect Series. Your worst future is secured. Apomode Mapade and one Hepa Plus Mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus Mixture. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus Mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus Mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada when you feel to me nunca. Our pharmacist in her bash at phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus Mixer. A mapobudra mapa. FDIG Edwin Krasoya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie a 102.9 FM Sir Orni Marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha Yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao aja nyameshrawo me da abodi ase ona boy asida tosumienu ekoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira o se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o mmisa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire o se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn e kire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tena good timi da radio ase yes ya da ase me chantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori medjuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch
ahomachi 5 na miri akɔkye apan of na demu abɛkyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi wu apan a mesi machi no ani nti nyama bia miri ye wo fie hɔ no ano odin mede ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na woyɛ ne falifo na mede asɛm na bɛtu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na dia woyɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me woni me abresi fie wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama mbisa wo sɛ ha me ne yesa ama wodi dan na rent na wo ka kire me sɛ wo so ontenam na tam so ana wa ye dan na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina o ka kire ukuru so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me bua no pa cha me bua no pa edu obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die nti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sey ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asoro na okoye no awa paaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onya adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma bibi ma mitime kire na me kunu fanchi na abuba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onya adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduya mitime ya kwaye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan onim so onini nua panyina twempena onim so o mo nso ye anuanom nti die ne ka wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso te ase die ne ka hono makono Asem Beba Dabi na wa nwini anko akiri se sa afo na makono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye hono makono medwene ko akiri pa wadi akora na sign almost be say 8 years what did you say 34 akwala no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so ogun fie say me kora na me ka kire ne say oyanda age I mean me ka kire abusia mo tie bi dipe eye me ni mienu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san tie ase kofa no sa akwara na tie ase nti na me ka say ona makono busuafo amahyiamu ha me bu kotodwe e pabra kwasi ache so on fa me bone nche me nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya na na etu wajimi ya na wunyimi majimi pa ade wo ye wajimi ya na wunyimi majimi pa wo ya kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege akra no munsio ona wo twen nipa ni sika ni free o yere fonso edigu wo fonso ana o dis kan ye dey meditwa bet o de ye dey meditwa bet se be mbedi bi na mediatua hospital kana na medino o de oba ni sika ni ye dey meditwa bet o di twa bet avieta o ko twa lupre obi na ediska no asende wo yere se on fanhwe ne ma mpatwa ena wo wakohunu atwende agu wo fon so mpatwa ena wo twego wo fon so wie no diska ne ye dey meditwa bet avieta odi kotwi avieta mpatwa utri ne sense na mitunu 50 cd ndi utri ne dodo sei ende ye kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect protis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alpin ni tu a atofuma na se wadiu na ada na ne ye ko no wa nyina wo ma ne koi na me pedodo
open dodo patwan enti utwi 50 na yedi ukọ no me fa so watwi 100 cedi ni nyina yedi 150 yedi 200 yedi wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so bi pesca de to hospital bill ntina ama me yasa me me say bi betimi asisa 2,500 ni nyina e patwan wode anadu bi me dala ta kwa eduma eti me ba ye no na me tini penku ka trasra eti bi enku no so a to so ko ana me ya do so ku enku ni Krobea nie on kana ko wate Krobea nie ni ana me to me enku ana me desra OTEC 102.9 wa to so kunku ni na die enti no odwunso gu wunkum na wo ye dan na hu sa dwunso de wonkum OTEC 102.9 FM to so kunku ma ti wada ma hu ya hu se to so enti wo hua na hu ye me ya me de fa ni mo me ti de fa ni wasra wo yire dwunso 102.9 FM osre yaw me de fa ni ana hu se da Johnson o dia franco ile ena wia yi odoma nkoma nyame ayeyie enka wudin awia yi odoma nkoma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho yahyiehia yebema yenho aha na yama yenho akwaba de aba bosomi fofrom de aba eda fofrom ena wiei yahia na botaye no ne se ye ba besom ye de adesua ne ade kire dwumadie no ena ebesom na dwumadie a ye die yi se yehia se yia da biara da asem krope ne eka ye se ye desua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no ntina wiei a yehia yi nokre moma yense yenho se ye ba besua de afei ye ba be kire yenho nso ade ena wie nhyiamu a yedie yi adofo ensem wo ho na ensem we wo ho no enumu
ene ebesua de afiri mu enu mu ene ebekere yen ho nso ade de afiri mu na ya no akai sesebe obi kotwa ho ene wiase nipa nso behwe na ode amia obibi se wan hwe saade no na da ne da wodi hye utrim se wa wonim obrabo wa wonim kwane abefa so abetutu anamo a onua wan hwe ya abisa se yekaso obi esa wapem okọ enko ye huriw baabi a yede wusie no wantumi ansi fom wakọ akosani patenten ko ho kwan ben na obefa so a ubesi fom ehọ ne asem no o enu hunti ene sese nipa bia wote ase a bata adesua na bata adekere frisa wo bata saa nyoma mienu we ya eno na betumi aboade wa brabo akọ edimu enti ena wie ya ye hie saa pepepe ne ebe ye no ene eye bosomi dui ne da edikan ene ye benada emfimpinu ne aduonu nan mu ene ye daso yi na nenhia mu yi hyene nso sese ukọ Spain abutimani mu a ye wo woni a e monitor show yi no hwe ye live e wo GN Be Love Radio so ena wie Be Love Radio fo amutie yen na mo hwe ye nyina nyankopon hyira mo na ontutumu anamo enso emfa ensie ena wie ukọ United Kingdom abutimani nso mu a ehọ nso adofo ne adehie binom atwa ahia ho ye adwumadie etwagu ene yenuanom a mo GN Radio so na mo monitor yen nyankopon hyira mo a mo monitor yen wo Patmark Radio so Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio so ena wi amu nyina ya chiachia mo UK fo a mo hwe yen nyankopon hyira mo no ntutumu ana mo nso mfansie ena wi ye wo Kings Radio eno so ni TV eno de wo Paris France abutimani mu ena wi amu nyina nso ye da mo asegemo so Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM enso wo Belgium ena Sky FM eno so wo Columbus Ohio United States of America ena wi won mu nyina nso abade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ho mede de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie awiei apesemakana nanie ena wiei yeshia ena wiei ye ba bisua de eya ahyane nso sesa oba social media ne so na ohwehwe Otek 102.9 FM on Facebook and on YouTube enedwumadi a ye de ye stream show no live ewo ho hwehwe Otek 102.9 FM either on Facebook or on YouTube dwumadi no ye streaming live obe join na wo join a wadama ode wadwenkyire bi a wo no ode be join wo ho ye beje ye be kan no kama ewo afidikasi yi so ne de amawo ena wi oba mi Facebook ne so a manya Priska ejapoma wo so ena o se akra ya Krobea Asante awie mame ma wo ha eburu nana oba Priska City Fashion and Training Center Kropon Pantested Junction ye be o se 2 SHS nana Krobea yenso ya boadem na ade ba ko ada ne da ye pesa o hye ne nso eni se da bia ye kai wo mpaibom nana ya Krobea Asante udwumadi a wudie ye sire nyankopon ni nhira ene na ho bambo ene ne nkwa husan se nana Krobea ento no apamfo nyina so ena wie nso ya ye ready ye ba betieu frise dwumadie no ye hwemo frise dwumadie agi nipa bebre no ankwa mate Priska ye da won so ase papa hydro ene o se akra Krobea ene wakasa asemu aka ye no enhira osreba watiefo no se enhira na abi nso nkan wate ene wie ye nso ye kan ho ewo odwuma wudie mu ene wie nketie Charles mehusa wonso awuram no se akra Krobea ene asanwa se car wash ene ye nso ye wo nana Krobea ya boadem ya biebiem dwumadie no yenso ye hwew Mustafa Said nsunie brami abusuakuru wafo ene wo se akra ya Krobea Asante ye da ase awie ya sahia educative program no yenso ye ba bisua de wo so yesire nyankopon ni nhira ene na ho bambo sa akra Krobea entom so nana ba Steven ene wo se akra Krobea so ba treda nana yenso ya ba demu ha we love your program so much
nanaba we also love you nyankopɔn hyira sɛ da bia wo nso tie yɛn wate ɔgɔrɔ mensa nso nie nana yɛ Krobea manso asuo nyunufoɔ yɛn nso yɛabɔ awuram ɛna asuo nyunufoɔ nyinaa mesɛ nyankopɔn hyira sɛ nka mo yaya Mohammed ɛna ɔsɛ akra Krobea nyankopɔn hyira mo ɛna me ho kani yɛfɛ ne suwe ba na no wɔmfam dwumadi ani agorɔ na me yaya Mohammed me wash town court ɛna wie me nso me ne ma pamfo yabɔ ade mu ha dwumadi no yɛtie mo na J-Max on your Facebook ne so no de ɔbɛka yɛ ne sɛ share nana me tu amanfo nyinaa fo na ma sha amanfo nyinaa nkuran na ma sra amanfo nyinaa sɛ ɔno mo nhye enti wo ba so a ɛyɛ ahye nana entwi seminas ɛna ɔse akenkan wura Krobea nana Yaw Asante ɛnɛ Nas Gentle Cat Ebreman Park no achi akora yɛn so yɛabɔ ade mu ha dwumadie no yɛtie mo donk of senior ɛna ɔse France abruchima mu ɛna akora Krobea me nso me wɔ na amɔ fire akora yɛn so yɛ kam ho manye kɔkɔ ɛna ɔse good morning nana Krobea ɛna United States of America for yɛn so yɛabɔ ade mu ha ɛna yɛhwɛ mo ɛbrɛkora na mu no Musa Sagacious GH baako pɛ ɔno nso wɔ United States of Kumasi ɔwɔ USK abo eka ho ɛna ɔse akra Krobea ɛna wie yi yɛn so yɛ wɔ ahoma ne so a yɛhwɛ wo unruly saibo me de hye ɔho te sɛ unruly saibo na sese de apachi no akopie number 1 ada ide na do akopie ho saibo bra ahoma ne so na bɛka kyerɛ wo se na bintie good enti adofo sa na te awie yi yɛhyia yɛ ba besom na hyia yɛhyia yi onua enuoma binom ewo wiase a ɛyɛ ane nipa binom nhyɛ ne nso saa de ewei amu obi awu na ne bre nson obi da afiase na nsese saa nipa no dem obi da yaresabea ya ebia baabia yɛde bobɔ weedi efriwe enye hobia na saa asɛm we Krobea Asante kɔtɔkɔ na ɛka ɔse sɛ wa ma wo nyɔnko antwa nkwa wo untwa nuru ebi nso se wa ma wo nua antwa nkono a unso untwa du saa ne bi no ka no de wo bɛka no ni nyinaa no fa me kasa kyerɛ wo na awie yi abrabɔ enye competition abrabɔ enye race nye mrikatio ene enye akansie o bo de me bo me de ne anibre saa na abrabɔ te na na kokora bi ka kyerɛ ne na na bi sɛ obra akoye te sɛ opo bosompo kakraka yi a woda hɔ yi na yenya sushan eye ship different nesisi sipo so obi anim ne kwan obi a wo baabi a offer enkonkotwi enkonko kansi animu sa akolaide ni senti ne se obi anim baabi a offer sa wonam wiem ana wonam poso a empo se ka kwan so na wonam a ye wo susudua bi a ye de nante wo de amom ye hwe ka kwan de di kan wonam kwan so a ye wo efa ene fa se ye single road we nam ne kwam ofri benkum na eba we nam ne kwam ofri nifa na eba ye de hye atontem a eye line fita ne asan enti se wo free nifa na wo trasa line no eba benkum na wanimu nye na obi hia wa ye ka kire wo se wadi fo wadi nkuguo no na nkense se wo fa ho eno akwa ho sa mfa ho wa abrabo bi ne bi ye de yi ebi ye ahomaso apompredesem enien sode sikantempe me pre me ho anya ne ntem e de akwansi aba 2 mienko wiem yesi pilots no ono mo wo o mafidie bi a radar eno na eridi te se compass ena ekere ahai
ɛyɛ magnitude hwan substitute hwan memfa me terms ne nyɛ hwee ɛyɛ south pole hwan ɛmfa me terms ne nyɛ hwee enti sɛ yɛwura a mekɔ akɔduru pole sei ansa na ebi amaba fam ansa na ebi amabranche mekɔ United States of America bruchmem me firi Ghana kotoka ɛsɛ me wura ha mema ne akɔfa ha baabi wɔ hɔ ɛnsɛ sɛ mefa saa na brabote ɛnyɛ baabi a ne ɛfa 1 ɛnyɛ asɛm bia ne ɛka 2 ɛnyɛ deɛ wani behunu bia ɛne sɛsɛ nipa waso bɛte bia ɛne sɛsɛ nipa akɔ bie wano na adeka sɛ wahu ɔnam ne wiem enko obetumi afiri Ghana etu fa no akɔ straight mekɔ South Africa makɔ akɔduru nanso ɔbɛma ne mane ɛyɛ die ntia to da bia wobɛkɔ akɔyɛ transit wɔ baabi ɛno yɛ abrabomu ntwetwewo wobɛwɔ ne nyinaa ka abrabɔ ne ho ɛtɔ da bia wotumi sa wokɔ nkɔ obɛma wotu ani ento kɔhwɛ benkum ne nifa ento bia nim ɛgye wo ɛyɛ wo nko a ɔbra no ne deɛ wo ankasa wabɔ nya de obi abɔ yɛ wo nipa bebree a waboa nipa binom ama wɔn mu aduru mpɛmpɛnsuo bi nanso wankae sɛ nipa asomesi boa me wo kwan wei so ana wo kwan wei so ɛnɛyi ɔde bɔne na etua wɔnka abrabom no sɛ saa deɛ no ba ayɛ sɛ wafo alupre wo firi Ghana na wo kɔ China no akɔyɛ transit akosi baabi okɔ America okɔ Canada no ayɛ transit akosi baabi ɛyɛ abrabɔ na sɛ wo yɛ transit sɛ wo firi Ghana na wo kɔ America na wakɔ akosi bia Ethiopia nkyerɛ sɛ Ethiopia hɔ na wo kɔ ɛnyɛ Ethiopia na wo ba baabi a wani da so a wo kɔ ɛyɛ United States of America ada no wo kɔduru Ethiopia no ani akɔka hɔ ɛmuani nka ɛyɛ abrabomu setbacks no bia sɛ ne alupre di uko si hɔ no wobɛsan fo alupre foforo sa de akɔ no mo ani ntɔ no aso onamunsuo so nsu shama no empim obia nim ne kwan asɛm wana na akɔkora bi ka kyerɛ ne nana abrantie bi no ɔse ɛpo no ɛso baabi a wobɛfa bia no baabi a pɛsɛ wokɔ no utumi kɔ hwɛ ye no ankotwintwa wo bia nam di ulemu mo obi nsu ni lemu de wo ya ebeye wo bra yie eno na ye de emwa wo no menye nyaw na wo bo obi bra ma no adenti na asori a wo de a wo bakura nsi wiye enso obi de ho asem na wo ka akwa we de wa akwaji siga duro kwaji bi upe bi akwaji bi na nya bi akwa we wadi aduro odi bi no se sini ya wo pa nso kodi bi esini ya kodi bi menko ni lem menko keka ne ho asem odi ni sika duro no wanya ni sika papa bi ode ye de ode beye wo wakodi hia duro eye hia duro no wakodi ana mebusa wo na wano wa te se preku ntutumi kanipa ho asem dwene wo de ye ho na wo de nsi ye se ye de ensuo so hyen asase so hyen ani wiemu hyen mfato hu ya mede ama nipa yi ye de bobra ema abrabɔ no ewieye Krobea na Yaw Asante animetin adofo awie yehia nyankopɔn nhyira mo sɛ mo nso ma join ne ene Akinola Z Savior ɔsɛ na Krobea good evening baabi a wo no ɛya fabra faka ho bi why no manfo hunu die nti a wo chia good evening no Yusuf Islam Achibonka frisa Ghana ha good afternoon sei ɔsɛ akra ya Krobea Asante mema mo ha media me wo Bahrain ena me hwemo na mesre Allah ni nhyira na ho bambo ene ne yekoduru honhom no se enkoso anka mo na entutu mo nso mo anamo akra Krobea emfansi ye wate matemede hye emfa won so die nsie Francis Ajay ene ozana Krobea ye mede hye happy new month to you awia nu abedwafo nyina me mamo ha nana de enke ya ye tushio udeti ya wo kan ye me dia me kan tusu asem se ye tusu na wo na wo ka singre wan tan a eye wa wasem enya me na me ka mesrewo Francis Ajay ndi wa fa tusu wate Asante Krobea me nso me dia Asante Krobea
me wodoma ahinkro ena wie me nso me hwew mate name nyankopon so nhyira wate send a wie onso wo hwe show no all the way from doma ahinkro nyankopon ka ho sisi tabua eno say hey Nana Krobea, I'm so very happy to see you here mani age sama hu ha o Nana Krobea mi hu a na mani age nyankopon nhyira Michael Brown eno say akra me wo Ireland Inis ena me nso me hwew udwumadi awudie no eye very educative enkanka eni unkura nsha a wode maye nana ye ne je ho pa nana ye frɛ me papa famous papa me nso me wa asamankese ena wie me nso me monitor show no wate yankopon nhyira asamankese fo a mo hwɛ yen ye da mo nso mase ofa boga mete won ka che papa e won patuam ena o se akrakro bia ye da awurade yankopon ase happy new month to you awie ye hyiahia ofa onso ye hia ensuo na to ato efom aye tro tu na mo a tintim aboyere asemu ya droba fo nkanka nkoma mo adroba fo mo na mo a muntintim aboyere ekwa so aye tro menua ba hati ono so United States o se akra good morning awie maame ya nie unua ba me nso me kan ho a hebru yankopon hyira kwaku big show mete on so nka che o se akra Krobea ma ha me de hye awie oba UAE abudia bia yenso ye wa ha ye hwew sani emetumi abona na mabona why ma muni ya na ade acheme awie yi mewo abusua bi ewo manim ha ofa nuaba ena ofa ase sani pam yensen ena wa ha onuaba ma akwaba bra wanim oho te sei yankopon adom ode wa no beben na wabie wa no amame ye frɛ me Nana Krobea wo ye frɛ wo sei ye frɛ Michael Kujo eja Michael wo free hin na bai ife anwaso akrofrom kyerɛ me hoye anwaso akrofrom wa hin o kwadi biase a kwadi biase wa ekwan so o mane o tradu biase sala na ba emre bi no anwaso ena wie sala ye chiao ena sala papa ono nso papa no frɛ yen bompa ye maaye pa anwiasofo a mutie ye nyina no nyankopon hyira mo omufra dance mamu na abai de ma menchia Nana dance hene Nana fomena Nana wadama ona na Krobea menso ma dance ni Nana ebomi mu ebomi tisi from the mount nyankopon hyira wo no hyira wa mamuo o hyira Asante man na de Asante ye ne dia otufo se tu abebio Nana eboye buma wo onkwaso enti ufri anwiaso akrofrom ene bai sa anwiaso akrofrom ha bi na unua ba yi nso wo okay mame onso de sai bra wanim kasagu bibi nim from beta kuma beta kuma yo onso na djuma be na onso ye udi djuma be wo akrofrom wo oye de adjuma etunto ade kakra yo ebe yi why de na aton ensa ina sese ade no mama apetese bo aye den sa pampasa nye yo wo mutwa no abetwafo no na ma hedi abetwafo no nso senye o meye o mo eton na so wan beton ama me ya so me ton ma obodi oton bi o David bi ene ma beta nkasa beta adentina sese mama apetese bo aye den sa bra wanim kasagu wi mu mama mutwa na mama ne bo aye den sese motogra ne sei ehwe 5 million na what the thought to just say wanwia so akrofrumo ebunu 2 cedi and 5 muku o me no mapeteshe muku and now peteshe fo nyina agwa your friend say drunkard association for chairman dry bone Moses dry bone ono customers nyina ya chiachia mo ese apeteshe bo aye den apeteshe bo aye den enso be ende sa manfo nom kakra de gu kakra gu na nanom fo ma na akọ anim okay Owura Michael wadama ewie yi asem ben ene de mabe yanim ha Nana Krobea say
Hade boko so nye boko sa. Eze mi ofase na oku school. Wo ofase. Mi ofase. Okay. Unua bay ne baba. Ne baba. Okay. Na oku school. Nti enwo akra na me sa akra no. Ne ho nhera enye me papa bi sa. Nso obabi amete. Na o ma me so obabi na ma me bo mama ne se na eko o mi ofase no ho. Nso akra no so de ne to me. Odi akwala ne to. Wow. Nti de bibia ne me ana ejina nim so bibia. Te ko ba sa no bibisa bisa akra na o kire se boy bi e friend akwasi. Akwasi. Ne din nkasa Clement Daddy. Na mo akwasi na ala me de minim. Ne din nkasa de Clement Dazi. Dazi. Daddy. Okay. Na emu akwasi na unim. To aso. Ente eza no ana me ametwe fun ana me frɛ no o se Clement Dazi na ye ne den akwasi aye ne den ano no ne na anyim me ba so me nka asa ano no ne na anyim em se sa se an ni no ma ho se an ana me gi no ma no me frɛ no se un abaya be frɛ no Gloria o se an se na Gloria ba ma ne kure ana o se an na no kure no den na aka firi ho so nkan he obusuafo wa ba mama ne o ma me wa ba mama ne o se dabi na o mo mama ne wa kwanyi mo bi bai na o ye ne dai ende se sa dia o refa o na na ane o ma me no obo no mama me na me ama fra no maka kire mo ente bi fra mo ba mama ne na je se o ne be ma ne nkomunie wa wo je be ma ne ma me ne nananom namba na wa frɛ o mo to aso ana me fra mo ente mi fra mo no ana omuji to no se akra ni don ko anjiro mo ana me se sa ade mo ba ana mo nana na akofa beni enti me mpede tu ni no a enti so nka ankyere mo amia nka sa maka akere mo enti anamoto bi a osembutu no muntu wo sa akwan no ana o se enti anche ana onana no boy ni nana nka sa akwasi ni nana bae oba wo fie ekra ko obi fie ana ekoka na o se okay we hu se akra no nukure na obebo ne mamme no amane enti e ho no robo na wan na se akoye se omo bae no nsem kan na se sade a wa be hu dia animani mo ya momra na hu nsem kan be ho no ye ne mo nka ana mo si omo ko mama e wo mama na e be se na atwi miensa e ko bosome na bia mo di be 500 e de amane akra no na ma frɛ ne fon so e wo musa ana akra no be yale oko be man askasa ba oko fa akra no o anwa akrofo modi no ko anwa so wa be fa momo de hye no afiri akrofrom e de ne kwa anwa so e wo be o tie no ento o de ne ko bae no so o de ne koye dey say o be fa say ne yire no o ko gugu so ana o be fa no ko akra ko bae no ana akra no be yale o be yale na ye de ne ko hospital o fomna se o mbeba obi antumi na nsuo obi wa kopra no obi na stress ata na o ma me nso yale nti obi hunu na dey yesre no mokotena akora no se ebo mama na yes ombeko so obi beko akobisa se akora na ye be ma no kra be friend ka je so won fi obi a ye yini ba hospital be na ba be 22 million eno mbetua ye o man bisa hu so ye kan no mo na yetwe ye kan no o mo mra na entra se ye kan wasem no o fa besi ne enti me ba se yeti munka se mo so budi obi asem amane akora so ye fun so under age ondu ba bia o ye enti ba ne se mo utere munka ya asem mai amane kura no okay ma yen hwade bi eja kujo akwasi no ono ankasa se wi ne nanano a ono mo ba mo nkyɛn no a krache na ankasa mo de mwani ehu no aba ha once de enkomo na mo ni di fi ono na akofa na asɛm aba no enso etwe na nti aba no meka yese wa bade a akwa ni record wa bade a ana mfrɛ akrai ana ma menya sisters bi o be ma no oni o se an be ma ohire na wakofa na nyin sen oni ana o se an em se sade a wa be hu ne dia pomodian na gokopo obusuafo amane me hye okwesi eda
bra let's say akwese no moment na say ne ka akwara no ho say enti study a baby am da asem no be fa no because boss e ma de baby am da asem no be fa no e no no a share da e share da so ko boni mama mama ne enti kwese da no ye trance ne ye ntwan kwese da ye trance twan o mama me am sa twi phone e frɛ no wa fa no say wa boni mama ne ni mama say o mo sere e brada o mbeba brada so ye trance me frɛ akura ho for no mo amino bi sa mo a o ma se me se boy no buy no wanka asem bi ankyero mo wanka asem bi ankyero mo besine okay yen san hwɛ e de ensen kaye na mpesa abusua ne ba na mo ne yo mo ka se bi wase ya de na obi nyemo de hia wase no se wase no kwa be so wase ni school ko nyinsan nye life say enti de ensen kaye na mpesa mo ne ka se akura ensen kaye pesa ne ka se wase akura ne ni chance se ni school a oko amana ni school abo no ene se you can sembo botesi na ni so be no wa masa abota na hwere akura no enti omumra na ensem kan be ne wono e de ensem kaye se kwase ebu o mabuye kwase ya nti enti omu trans ne enka ho asem e de asem ka meba o so akura no hwem so no mbehwe akura no na wa wo afa no ho afa ne ba enti na se do beto an school so to aso na enti se 1 akwara ne be ombehwe na mana wo afa ne ho afa ne ba eno ye baako na 2 no okọ school na afa ne nyemo no enti so wo wi a mo behwe na mana to ani school so amana wi ada mo ba no ogina sei yes it's fine yes it's fine woni eja esa simpo David sakra so so odi mfie sei 16 years 16 Jesus why enu akoka bi ahwe akoka bi ahwe o de touch enu o de atwa touch na to de yam o de dey touch o so beto touch aba o beto de na ama touch phone touch etie for enti o wai kofi hweme ha wo de webi touch webi phone a ye de yensa sisu so atumi touch bi webi no o de dada no so obeto we bia ma no enti o ma nne na sa ana watwa to ne yem watwa touch na to ne yem no kre watwa to ne yem mo ma kra na international ba me man international ko jano so mesrao eya akata akwara na ni mame mfie dunsia akwada na arofo ne ade hye akwada ya ye kan akwada ne ho fe papa nkrom kitua mu no ahofefo wo ho oye bema na opese o ware a memeye campaign dia mam kromfo adansefo bra danse oba danse a ode ekwa danse nkrom kitua ni mu men kokro kasiem kon kitua ni mu ma ahofefo wo adanse krom kitua ni mu pa me be kwa danse akope mi krom ni ukrom pete du na mu because so de pete no mu to be diwi do mpa nyina o akwada no eya akwada ne ho fe wo ya akwada ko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  na akwada we ne kokko no enye de ye de enku afrafram no bia eye natural kokko se wo hwe no a wo ye oba kama pa senka akwada wo to ne boase se wo nyini ya ko ya akwada wo gina so to oba kokko eno am ye de touch ada no etwa touch no e de ato ne yam sa akwada yi ene wo manim ha o wa ha mebusa na no asem baransa no mebusa na no asem no bra ma me bra wanim na me mra wo ho obayi one hwa na tie ba so na me ya one wo na tie ba so ne papa we ne papa efrim ba so adwuma a woye eno ana ade hwe no ba so nkakra ba so kwan ben so ena uhunu se oba de nyem ne ofa de okobo da mane kwan ben so na uhunu se oba de nyem amana ho ko school ye bibia kama ti ase e uma na aduane a wose menwe nam odidi a oso onya dai
Maybe sounds what you man so saying. Timber Hall a dark was a mammy be bear, no uncommon moody. Nam bufu. So when you nkɔmɔ ahwan mu di bra w'anim wobɛtumi de onsa gu yi so nkɔmɔ ne maame ne di akwa wo ba no ne maame ne di nkɔmɔ as enya nkɔmɔ bi asa na asa ayɛ kakra na maame na frɛ na ayɛ kakra na maame na frɛ na misi ma gro adwena me edwene hwehwɛ na nyɛ no sɛ ɛno ade a me de bɛyɛ wo ti asa me kasa na nti me hwehwɛ na me hunu na maame ne frɛ me sɛ memra di me kwa na so anu de wa hu so sei no mo jojo makoma sa da de misu papa oh no mo jojo makoma so wabo be ma ni din na me so meje na man friend am bisa no san am si minimu ne da no so aye oba ho am si minimu o so oba hen o so oba mi fio am sa ade a waye ni ti se de na ebe no so aka chan someone say am so you why na aka chere someone say no be ma no sin bu asa aka chere so aka chere guru and someone say am so mate nti maame no from no modwedwe makoma asa minya na me fra me bra bo na mane say no nti tam am ko check na che se wanya bible so me be nan kura na minim one no na tifie o me na tifie wanyem wadi abosome nan wa bra maame a wone oba tifie unnim die ntia sam e bisa na so wachima na bibia nso nkyira say wanyam no onwe nam no anka bibia ankyere wo sa ta de na ekọ soro kra dada so oye bibia nti tam o ka sa nya yi no onwe nam be ani be yi kra na ye pie yen no obisa an se kwan be no otumi kọ krache ne ho no ne da obisa no sa asem no no dia etoro bia me on ni nua pani no ye sa bi ba ekọ wanyem wie odwan ko ka no nkwa so o meda me nchen o so wonye hwan meda wo nchen ono ne me meda no so ono ni nua panyini ekofa be ma ne nyem saa wawo be ma na nhwe ne saa be ma na nhwe na ne ba ne we ne ba no so firim ne ba ne firim ene ono wo wie no ono wadwane ko be ma na ba wi ana de no be ma na wan hwe no ono na asa be daada ne de onyem no one na wo ama akwara na firim no ono na asa be daada akwara no afa ne de na hwim a wunhu saa wo ba no unim ba bi a wo enti ono yes ana aka se we meda wo nchen ene o ka de agro o ka de o si kira mi kunu afra me ya ebi wo ha me sole no na ho wo ba no Jesus wan akwala no na zo se o meda me dem mu adentia me ni mu ti ebi wo ha stama ni nua pani no ho no ebi wo me da ho na bibi kam se me kwhwe o me dem mu me kwa no mu ni ho ni ase we kipin bi wa anwia so na makoja mba keto na to bi dem na menam na me hwehwe me chia me hu o mo me ba nso a me ntumi nda de asa me tena se ama ne bo be fo ansa na o maba o mo ba no me biri mu o mo so ade che o mo beko nti we ne kwa sa na me so o meda me nchen o so o mada na me kwa o me bra ko bo na mane na je so o mo mienu na no o mo dadan ba ko mu enti se we ne kwa ka ono nkwa na abenya sa dan no e na aka se nka we ni ntu grow ntu beda wo nchen e na o se che se uku no nti wo ma okay e na ye den na me kwa me bra ko bo na mane se sisi aba ko ne ba ne papa so afiri ne papa nkofo nti baby me kwa fa mo free wo me na na mo mpese ye de we ko no nso ankofa asma amre mo nso kwanyim sisi me ho be kyerem nti a kyerɛ ba na me wafa se me bra sa ye de ne be ko nti me be ka no so wo nya bi so wo nya bi wo nya sa de ne bi na ja ye de tetewa sa wo fa suma se kwa me minim me ko fa we ba nya se me check o mo pa so enti wo wada no no o ma fasuma se apie no o ma koye de o mo koye enti nyese sebe abehye bone na ye wo dabi onfa obi bi nye je oba na gro dabi onhye ne tacho dabi na akwada onhye ne tacho maame wo control wa akwada so akwada GHS kura wonwie ye utumi ka kire nse beda me nchen ma akwada ri gina wonim ka kire o se chi so utwa ni ti ndi kire se wo nhwe oba ni yie nhwe omo pa wajeje ne jeje bone wa ma akwada na nsu ne nkwada abrem nti sese wo na wo suma no so obi kasa asem na wo beka de maame so de so ya kan bo so wa bone atu baby kan esa mi gitum se saneti
nso manta wafo na nim kwan me fa so a me de tete wo mu sanka wa pia me fa nso mitumi jamba keto wa sa na musumu hwehwe wo ma so ade to am beko ade chi o beko obey na che se o kan asem kire na wontie o ma so ya den pa nso bibi o so ma suban de menim if so mo ya de nwanwa me ma me wote me ba ko mienu a wode o mo nkasa o dadin ko se ususu sa de o kwara ehun a obi ka kra we anyim kra be dey am surprise because of dadin kra dan na o dem no boy no oba sa dem ho to me hu hwe de me hu an se boy me hu kra da wa hu ne da esa ba de wo pon anajo ana me boa enti se boy na ba be hye ho a wo be da nu hu no efie ho a ufie ho a ho ala me tonsa esa won sa no wo ba bi nko e na ba bi ono akwada ne dan ne won so nko so obi wura akwada yi dem ho a wo be hu me wo ho de me hu wo be hu acha hey edio enti se wo ne boy no ahia mi ayu mpuni mpuda acha o kan de ne kire no nso kan de ne kire o me wo ha no pie nto no mo ya mensa na nam nti mi hu no ma me na asem minim no dada ase tameti Krobea sene ni mom nto pie ya no mo bo ma me ni ngo pie na me hu se sa abusua ni bia na mo ya mensa no mo na no bisa anse se wa wona abanye mba no na osere te ho na ye de no kwa ye misa afre me bra na ye kwa ma me na ne na na ba na ye kwa no ye kwa ho no shy date so mbeba ka masa eno mama enti wo asmame dia pa ni hia wonti amo abe ni ma ofa aka ne dia wo dia ni hia wo dia hia mane sai ba ko dia si wo mo amfi me ala sisi a e ka beda ma tonton me plot bi dia twa enti we no so me mpasa basa esa wo mo mfi no me sure se basa esa na akora no so obeyale e ko hospital no esika samon me nya mfa anko akora na anya no free mo enti me mpasa na we so ayale kwada hospital na sika na sane sada na se yi ni na ya ntumi anyin ma de a kire na ebi ebedu sa tam na me ni sika me de be ha ka akora sa me de ne painful na ko hospital na ya na no so akofa enti enu nti na me de ba sa mommo amena mataye enough mo ongo da na ontete bada obeka se bia maami ena entene bayie hwe oka asem kire oba na obatie wasem a yankopon na aboa wo menka se oni makwada atete o dabi yankopon na aboa wo se okohia kwada sebe opoa na empoa ti se okuno dabi ameka sa asem we maami bia miminim no minim sa maami pa na ne ba sebe krache ne yentrumuntu oyebi na maami ni nim da maami ni hu ye no o se kai abomination krache no no sa ye secondary school bi wo Kumasi Krodua yi mu eye university mpo mpesa ma kire location no sesa university ne wo Patase Santasi area ho mpesa ma kire sa location no nyesa amanfo bi no ye obi a wo library o hwe library books so sa call for the from say library afo ni bia na de odi fo ba kire be bro fo ka o odi fo o sociology ne so dia ka mo mani wisno na no way ba ye for no way for no way kasa kongro fu ma ye o se ono a na betumi aka na library ne dia ye me say okay enti ayo di for correct me ye o se enye Liberia the country o okay enti o se can say Liberia man enti na Liberia so dey so obi o free Liberia e ka so e Liberia on say library no o hwe wontimi mfe ne library man mani enti Liberia man okay
mate enti ly ne nhye ho na maame ni hu ye no se kai abomination ti unim ne ba be ma ne nso pe abenkwan no popo abenkwan mu odin den kotow ne nwaw nyina hyehyem mreka ho we die yedomodie abedie ni bia no ode ya abekwan ode nuoma frafraye pa cha me nkyere bibia o eye obi asem na amama kai sa asem no ameka de atoso nye bibi bone na me kyere ene ode ko si ne ba ne ho enti ofri suku aba wapon obehu aduane no se ei no abode maame ni din me maame de abna minta nti wo de mamfa abna minta anya example abna minta ene de wayade o no se ada me ba se ene de aduane na waye ne me favorite ene twɛn mo hwa kwa ni ti ayi a onya ayi o na me kotwa bi aba enti wo kɔ maame beta kumamo area ni bi okɔ ye no ene okokoto ne squad no am si o ene wa beto ye de ame ntena sin twitwa bi ti o mu twitwa bia makrache ne bro sram no am de card ni be yi ni si ho ye be yi ni si ho de dunjon koduru ni de mo ni wure fisa ne maame kra de aduane ye si ho okoto fom na bem wada ni tie ye ne saade ye no ni tie ye ene bra okɔ maame beta mo area ni bi no okotwitwa bi a wo bro ye ni tie ye no afi ya de chiye no hwe aduane na ehurei o se ei mami senke yekum o se o ade no a wo ye no mani nye ho nkamea me ba no kame pose akwani nya asala na krom no kwhye South Africa hokra de ani bobo o se e frɛ ne queen be ma o de queen ohun ebinie se wonim batete a obeti wasebuntia ento wa de ya na meka ne se da ame nkɔ akora ne so akora ne ho fɛ etiefo akora ne ho fɛ papa ofa yi akwasi no Clemendazi no ye adwuma bɛn sana mati se adwuma ko share site oye de adwuma gala oye gala ansa no obeye gala do de adwuma no oye okay na afi ukada sango fo no ukonkron ketu amu na sa ukada fo no nkron ketu amu no di fo ukada no ne wo homo moto double 2 ties ne bi ne wo homo fa de on di ye maya no okro mo no sa okay etie fo me kwa akoda ne so Pont na esi ne hwena no kra na ye me fe no unso oye oba akokɔ we di anya yi anka mbie na ni matiefo mo hwe ni bi akra ne ho fe mimie ne wo fa senka mimie na kromfo so hu so abafide so na nka ni kromfo ni hu so abafide dabi ende ye me problem enye problem dabi eye me amemra ma hye ma me eye me amemra ma hye ma me tiefo fa de na nka osi mimie mo ne ofa ya adwen a mebia ma mo oni ofa ya adwen a na mo aka kire me na mebie enti wo de oni ofa ya adwen a ka bie ni ye BUE bie fa bie to ho keke ena memie dia a wo de twire no keke why bie dia ka ni bie BUE bie be bie ba memie dia fa no keke fa to Facebook na se na menhwe se mebia na mimia akura no ho fe oba ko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  na unim yesi ye the phone touch ene ye de da no ne ofa de o se ye twa touch ne ato ne yam de ama no ya touch ne yam e de ama no ti ma menhwe sa manfo se mimia na ma hu se mebia na ai ha biefo ni wom na wusu o se bie na Krobea Prince Dakwa o se bue na Krobea Donko senior o si bue ei Kwame Apia o si bie Hamza Boateng Abatan o si bue
Andrew Kese no say no. Aqua David osina na bie anwa Sadat Galaxy osina na bie mayen na yen so yen hwe Prince Ajeman osi bie Nana Krobea ohini batum and osi oh Krobea she's under age inti no Benis ohini wa dogbe osi bie Nana osi tutu prempe osi bie Nana ogoromensa osi Nana wedi amesra obie yen hwe no bie Dubik nan porn or na please no due to the professionally of your work. Mateo de na me san ko na me hwe bie ni memie fo no. Anthony Ajay was bie. Na na poku se bie na bie me hwe akora na nim. Na yensu ehu na ahofe na wo ka no. Eric Osei osi na na suofia afo de yesi no. Ogoro mensa sa ba bi osi na bie. Mustafa Said osi bie na Krobea. Hey. Kwame Kenya sasi wura ose Krobea please yesra obie seta kwa ose nana me pa cha bie ma yenhwa akora no na yensu yehunu sani akora ne te bie fo ni wo mo besma ko kire nana adwa de pa ma ni nyina se mimie banks love ose nana ye bie all the way bie na yensu yehu adomako Jacob Breezy ose nana please bie mi yehu Asemu. Onu amu besa ene. Adie for professionally. Emane ha mo mesremo. Mu be hu ni kom. Ogro ete say. Ya kasade wate. Ohun te say. What did you say? 16 years. 16 years. Fie dunsia. Onyemo ya di say. But I'm 8 months. I was summing what che. I say onyemo ya na wunya 16 years o. Monyak ayine kasa ni ye mano na ontumi enye yi. Hwe kasagu we ni mu. Why? Onyemo ya na che say wonhya da nya 16 ye o meboa. Me say onyemo ya no. Na wonhya da nya 16 ni ye meboa. It's a now 15 kakra fe na wo 16 o month ben bosumi be mu na unya 16 years July tunya 16 na anu ya na unya 16 meboa nti unyim ya ansa na wo benya 16 years meboa adofo akra ne ho ofe ne maame ho ofe nti ne ba ne nso ho ofe 18th July 2008. The date of birth no. Okay. Boy no. Wa boy ni din. The only name your friend say. Your friend Clement does. Your friend say. Clement does. Wushi ya ne way. Kwan be na afa asushi ya no. Ka kire me na mintie. Ka kire ofa. Ye ko branya mboso. Mo ko de ai. Branya mboso. Mo ko de ai. Ye ko mboso. Aha. Ene ye den. Ene ye den. Onam ku. Kwan ben na afa asu di hu no. Muko oburo nyamoso no ene ye den wo ho. Ohu ena unsu hu no ena obeka aden de ensem komo ben no ni udi ya anza na o te ase ama no eno na mpese oneme she. Ogro mitieu mako bro nyamoso enu wahu enu oba wo nchen be ka aden kireo ona so pem ena ye dey o ka so pe o na ye dey na on so ka aden na ko ka kire me sister no se men kasa guha hwaha o de hwame manim na kasa ena aka kire wo sister de wedding kia wo ama ne baawu no ena wo sister ne ka se ai okay ena wo ka se ai ena ye dey oka ai ni wie ye no ono ka se ena ye ba fie na de tin wo sa ba fa wa no hwaha ena de chen wo san ye dey oba ifie o oba ho de ye dey to aso chirechirim free okonomenti o ansa ye ko ni fie memfa nse uko oburo nyamoso ne nra ena ade a chinne ena aba mu fie ho enti oba mu fie ho no saada na oba mu fie on saada na na obefa uko ni fie ho
na je se wo se ope nra ade chen ne na oba ufi o no obefa akoye ti obefa akoye na ye den wa befa o de afri ufie de ne ko ne fie e na ye den o de kuduru ne fie o no kasa mitio mi ofa se Onanim ko dai ono ko ye den ha onanim ko dai ewe o ni fie why them ono ane de o ka kire so ono ane dem na onim say ono ane dem na onim say why them unim ni pe ye ne dai na afei wa be hu say sa dai na ye ono ane de ana na ye obi dai na ye why dai na dam for dai enti wo de wo call na dam for them ye ka so obi ni obi ada ase e kire say menti ase e kire mi mu obi ni obi ada ase e kire say so ono ko die odo ko na dam for them ho no ono ko die meboa enti obi ni obi ada me fa nze JHS question e na abam say explain obi ni obi ada trase e kire say ogro kasa na metio wa wasema wo kan na me di busa wo enya me na me bo mitri mabusa wo bibi wo na wo say ebi kura boy no oboa onfa ne ho enya obibia enti se wo te ase sa me menti ase me si kiremu se e ka se boy no wo se wo ne wo kodai na wa be hu se sa da na odo kom ne kura na dam for dan a me mpese me hu se ye ka se obi ni obi ada ase e kire sei ogro onti ase ene e boy na anya o hwe wa anya o hwe meboa Gloria odudu dem ho no ye odai kire process na me hwe eno na mpese o kire me ode wa koduru dem ho eno o ye dai adofo amutie mamu musa bi asem we ya me busa ye nkwase akwese mesremo me pese me hunu bibi ati bibi ase wa fawo oba no odo tena moto so monante eno odo akwa wura dan bi mu na wo nim se sa dan ne ye boy ne dia akire na abehu se se enye ne dia na dan fo dan enti mu ko wura dan mo ho no dia na mo ye dia ne si wo ho eno na mpesa o kire be hwensi dia ne si ye dia si na ka kire me dia ne si first day no okay mama mo na be the options oro ho na no na wuntumi nka ono nso ro ne ho eno ye wo de wo ro ho wie no wo ro ho nyina o dross ye hye wo nyina wo ro no wo ro no wo hye ni din wa nka hwe ya nkyere no ha wa nka hwe adenti no wa nka hwe ha adenti no wa nka hwe na se me ya obema me fun oso ye de ya oso ma ho kwan afei mo ahudie enti ana me ebusa no sa ansam no mamo ma ne ha mo no se wo ma ho kwan e ma ne ye de ya obema wo fun se wo ma ho kwan ma ne wo da ofawa obema wo fun e de e fun smart obema de smartphone obema smartphone and I also tears here now smartphone no the man on the way one farm into a real qua one mouse smartphone no I dear in a car was a quala ketwa or the smartphone a day into no to me the smartphone a da and a foul and they will die now adofo me say question bi a mebusa wo show we so bia no me mu ne nkwase a question da because e ba say ya na uhu o ma asebe o mu nwene nkwakire bi especially
say be a TikTok for any idea so ma uhu enkwase asem asem ye bi no ka nonsense question men ka sa asem no bi da hwe o ba bi afri e kire wo ba bi o wo fie no bibi o se ohun se ne namfo no ye den eya na ohun se o namfo no mkutafo ni bi enti na wo so pese onya bi good why na hwe wo good enti so pese unya phone now namfo num kuta se grade advanced technology abana nimu uba mi fia papa soja ne papa doctor omo nyaa phone no da hope obeka kire se de kwa akoya assignment enti ene esa no pe laptop na de modem ahyemu amomo na omo de ye omade oma research na emom ube monitor a restrict some site akwara ketwa no ntumi visit enti na ma me wo ho o fa ye de to ne wo ho wantumi ankobo obia mane na emom Clemendazi ka kire o se ma me mfawo na me nkoto smartphone fa mawo onamfo num kutabi ade no ankobo ma me amane se na wo pebia na nko mfiu on Mekati no niska. Oniska enti na dazi de no wo bi Zeta no mama adwuma ne nkoyi. Aha na dazi de no wuska obitumi ato ama wo na dazi wuska Ano kuta miensa. No kuta smartphone ne miensa na eni ade nti na oni udewie ye wana damfo ne dem ho na wan kan kire nsa wo form miensa na eguta no eni eyi ba akofa mame No se enya ne dia. No se enya ne dia nti wo de be daadaawo e de rewo sa na tie sa na tie okay oni na kwhia de edi kan de etosum yenu osan be faawo eno nso de ko he ukonkro ngetuom dia sa de ende edan mokwa odo ko sa dan ni mu a na ya anwumre anasa na ya awia nopa na anwumre o ko no bo sister ne nso ama na ebiem odi nkan be fa first one now sister ne ya awe eno obe fa second one nso bo sister na mane sister na ne ka samunko o bo na mane sese me fa nse boy na ba mu fie o no wa be bo wo amane se o person ne wokọ o ka kire o sister sei Megata so se yanko na se yanko o se kwai ada na o sister no wa ka kire nse boy ne se obema smartphone okay enti boy ne ba sa no se ne kwai ada first one na o call no ma uska ma de ba fi ana o ma o sei o ma 20 cedis 20 okay enas o ba 20 no de ma o sister no o de ma o sister no o sister ne nso ma o sei ena second one nso call e boy ne ma o sei 30 cedis o ma o sei 30 cedis 30 ne nso ba o de bre o sister no anu me de to be fai o de to ha na sister ne be fai eno nso o ma o sei nso amambi ada no wa musa ne se adentina usika da ho no abefa ebisa na obebumi obebo enti wa musa ono dato aso mienu no na nyemo ana na nyemo enti uni ni sia adodo sei so o kan wani a wa wo frɛ me no jai me frɛ why me srɛ uni ni sia adodo sei so o kan wani a de make en otimase boy no de na make o obefa awokɔ saa na damfo ne dem o mpre dodo sei how many times edoso oni ne koda ahoda oni ne koda ho ma ade eche da obeda baabi a moda no da omefa wo saa dan ni mu da omefa wo hoda enti ni nyina na ye na damfo ne dem mokɔ hye hwa na mu wi a na mokɔ na wo ya saa de no na wo nwene sɛ obetumi anyem wa nwene saa sɛ obetumi anyem wa nwene saa na onim sɛ ne hunsuo ne ekɔ ho no na ekogu koko ase ana ekogu galamsa abenem saa na ye na onim sɛ ne hunsuo no ekogu koko ase ana sɛ ekogu galamsa abenem wa nwene sɛ obetumi anyem
na nim sɛ de ho nsuo na ɛkɔ hen ɛyɛ asɛm na mebusa wo wate aseɛ na wonim sɛ de ho nsuo na ɛkɔ hen ansa na ane saa guy ne ba bɛhyia no na ayɛ virgin na onyɛ na onyɛ virgin na wadi nkia so bi ahwɛ na sɛ nipa na wodi nkia so hwɛ wɔ ne side no no ɔno wɔ na ne n'agyae enti na akɔfa akwa Dazi wei akwasi Dazi na ɔne n'agyae ɔno ne tena di sɛ first one no ana ɔna ne tɔ so sɛ woni mɛma dodoɔ sɛ na atena sɛ akwasi Dazi ka ho a hwan ne hwan akwasi Dazi ka ho mienu ah di onni di nka atena na wo ugina sɛ na afa no B5 mo ma me help plus no mansa na we dey adofa afeda mbebusa ne nsem ye mebusa no ya hu kwala ne tricks ho na abatan no ya mfa nsua de a ye ma no be me abregu da bia hwe ba ye ne maami ne di nachi ne ofa ne di nachi ohu bra a omo bre 20 cedis 30 cedis meto iPhone onpo de so nka iPhone meto touch phone miwa onu kuta miensa owie ya no aka kire se mu ba akokora anya media edan na odi uko mu no enye ono ne dan o eye ne nyonko dan na obusa wo ho se di enti no amfa wanko ono ane dem ofa fie wo ho se ne ofa fie de unim se ye ofa fie tire se nipa no kra ye responsible aha tobo ah ban kwa sa Asem Beba Dabi na me enebe yiro uhunu bi wo ho me ho bi pa ba ho biso ma me pamo mo de bia me bubi so o bubi se me store so me provision store kakra bi ho na mu na masa ntedu na dwa ho me bobi tie so de bia o bobi tie nyina me bobi tie pa da ho no ode obi ba na be control da ho fa adofo emu oya o emu oya but ebeyeye ebinie mo ma me nom hepa plus mra ene ye benada mo ma me no nom bi over fie dia so de ko de wa ko over fie o ya responsible ya no amu ani ada ho enu ne hia na we dia ono so ne nyonko dem Doctor akwaba ya akra na how to say nyankopon adom bibia ekoso kama ya bro ya bro wiase adwumaden ya de kodan na bi eni atrantwi ahodo bi no ayade bi die ewo nipa so nti yeni ahoto ti se wo hwa ensuo no nani abafom eduru sa abre we ya me kai last year na me ka kire nipa se sa abre we ene sese ye ma ye well being no ehu hia ye ona wunim de ewo well being ene ho nsemu ensuo toto die nti ene sese ye ma ye well being hu hia ye na die ne ye ma hu hia ye nana hepa plus pavi ena plasmos na wabaso bobi ewa hapa odi o ka se ya o die he na wabaso bo wa ha na sa me pese me keka ne mesiani okay ne mesiani a ento ase bia ya wada na bibia e complete ene friend of full moon yes we dey kama eti for ntwen mate hepa plus pavi plus so nya binom ya good kope binom ko drugstore bi e ben wo enya se ukoto bi o ukoji bi na no kope bi anom ebi se wo hwe mfaso aduro no e de boa nipadua no ne boa se 20 cedis miensa nti 20 cedis benya pavi 20 plasmos na 20 cedis wenya o hepa plus good na obi wo hono mo a otie program no but okọ drugstore o pedro ba akon ya twere ho fie som 3 day
Davi yenye ne sa Hepa Plus Pavi ena plasmos ne miensa no yes ena ye fearsome train ya bodin a ye de atumi ensa nyina so ebi mo kra friend tresom ebi se som pa sure na otie na opeso di enti kra na ese wadai a drop na menya mame well being agina yi ene nyankopon kire ade bi good na dodo adwena ankoso good say time nso ne toye no aka sebo nana ehwe se ye mani nyina nko school ansa aka sebo o manu ko school wie no ene nso ne toye woni ana ewo ho akade ne de no mo ye nshira mo obi so bobna okre obi bobna se na ho tutu aba obi bobna se sabio ontumi nkwa aduma henwa ne nimpo no akoye praises na worship kra to aso obi so bobna se ne yafunu yare bi aka ne ho obi mense sabio 8 months ni ema abosome ngotwini omu ne nsa ema obi nso sabio wakwa ware ase apa wako hospitals asofo ye de ombeye woni yese boa bia boa but still nyinsen ne ma nti ama oni ani je wa setena mu obi wo hono mu a sabio na dwuma sembi nti ompese obenya attention kra na stress afro ni nipadua mesre Hepa Plus Pavi Plasmos ye niema mienu bi na dia ma one say sabio immune system nipadua na hoɔden no ebegyina yie good nipadua na hoɔden ni gyina yie an yare wan ketwa ne akese no udi so nkonim sure ena 2 ade baako a sise no aba yo how wo Ghana ha dodo adwen kɔ so Hepa Plus Pavi Plasmos ye de boa good se ewuduro ne niema ni se tena unipadua mu no unipadua ne benya hoɔden na ayiyi ye afiri mu me kyerɛ toxins any heavy metals chemicals bi a eni sanket na unipadua mu na nso yaduane a yedie yensu a yenom mframa ye hominti enya kwan bi akwakosie we unipadua mu no Hepa Plus Pavi Plasmos we no ebo unipadua no well being na eyi e de free naturally nti ebema unipadua na ye free so that abribia no wani gie mu eno so nti na ye srese oyo batan a oba wo SHS frɛ no se ompe Hepa Plus na mpo no to mane no se Hepa Plus to paye no obeda onyi baako nom Pavi to paye obeda onyi baako enom afi Plasmos to paye no obeda bia na onom baako good ebesa oba na free and as I say infections are your man fa wo school mu no complaints no adoso na no maame bi edi bi ba hasa o say ya honhom ani abayi dom na empese ne ba no beko school no odi fo nkwanta bisa wo ho enti oso akwara ne nsa se maame na wo mpaye enti oni akwara ne bo mpaye ano se maame yiwadwini free sa abiaye no asema epie free na no se ka kire jata ba se mongo pe Hepa Plus no mi ensa ni nyina bi mfa ba no ono bi wow aboa no yes enti infections ne ne ma ye man ye exposed to no Hepa Plus Pavi Plasmos ma oba no num bi bra okoda na ema ni padua ne renew ne strength ni nyina na oba na nya ne sa awie no wo opanyin na wo tie me wo na wo koba se obedi asetena mu adwendwena achi na wo so wa am wani anye a na so no wa hwe ya obehu awreho mu eni ntina bribia ka se saa busum ya yesimu a yakoi ye friend happy yourself sure eti me ba me hwe de be ma wo kran so eni age last week na make us watch de o ho na na dodo na nim se entin no boantin kwadudie no sa homa na wo ka ho asam no se se media menyim free ho yes media menyim free ho akra dodo dia dance abapa wow Mr. Wuti Utek ene ye benada ya kan akire mu se eduru benada ye no da bi benada de ye mfa no odo benada wo wasem kese ye body pok ye de betu din kura eti emfa ho ne se de ofie afu I love the yes emfa ho ne se de wafu mu kura mpofu e benada de wo de fase niema sure fase o se kan yes men no debi e benada ye nyesa de no ye sharpen niema sure Hepa Plus Pavi ena Plasmos na won kwabena na ni nya din sa omo ho yes kwabena fo so ye so ho eti edru benada ye ho adru
wahye dwada na se stress but ebenada no manipadua na hoɔden foforo bi sa wo hwɛ asante ene akanfo na buo mu a benada no ɛyɛ beneda yes ɛyɛ da ano ɔden bene ho na yo ho adu edi wo ka de say no me da bia me show codes any days a we you interviews na kasa kyerɛ nipa wo yeah kasa kyerɛ yes good ɛni nti eduru benada wo de wantumi anya hwe kura no nom wo hepa plus plasmos sɛ wo de asan kope bi sure na hyase bren ho ma ho nya din o na mo wadi nso nye good because ebra ye bre nyina no akora sɛ nyame hyira wo so to V8 miensa kora na sɛ uwu a na sabio sɛ obusuafo kora ye mistake sɛ una na bre ye mani mfa ba kon kɔhye fo ma sɛ de TikTok fo be die obusuafo munim dia de kaye munim dia diskaye ɛna mo de vie ja kɔhye fo kora ti ase sɛ una na bre sɛ de na ontumi kora na ɔkɔ enti ne kai de yɛmfa ba kon kɔhye fo ma no the TikTok for be yebusuape guys when you asem yes enti de obetuma ya bo ho ne se otiasi ma ho no nya din sure unipadua no me mo mfa ya wo ni atiti mu sa unya hepa plus pavine plus mo sa num bi unya kwadu a didie ntini wo ho sure nyame de achen fatu achiri good we so ko fa China dua san konya kuma yare ukokun ho enya no ne kunkum amanfo to hotel si obi ko fa energy drink de niam bia gugu gum wa brank onya hepa plus pavine plasmos na open no kwadu bi to achiri a nkoko wo de enuoma bi be gugu nioma mu no ho wo de epekube nsuo eye natural yes me de no tutu topa ye no we baako tugum na kanum sepe wade nkakra wo de nonom ne kwa ena ye nuano ma no atiesi atadwewe ne kubenum odi onum anopa no a ewia no we na atadwe ohunu kubewura osan num kubensu ogu so atu akire ama ema no dodo na aye free this time obi se dog na sabi nsu bi ene nka bi enye ene gugume hepa plus pavi plasmos ene saade ni nyina ejai man bi se dog mejire ankasa mabo mejire abaso until se negere eyi fla na man so hepa plus pavi ne plus wa bona yire na abaso powerful se onu nyame asem ntibiri bia o press obesen kwan hia anim but oni ni beti no gina kwan kese so so de obi ampe so obekọ bonsem je dabi be ne nyame ay na dom o so opre ena o hye kwan hia powerful to abona yira abaso powerful eye hepa plus enkofa chemical bi oba enko se odefu ade hepa plus pavi plasmos ko pamiense ni nyina bi na ye kase ya no hyase se o bren ho ena ye benada nunum bi a doctor for nom necessary nom woni ye police for mfani agro presenters mfani ni agro carpenter for mfani agro student one ka prison for na menyonku prison ni obebo me yes when no so ba men kan kire os officers no yes prison officers no endik for mu so ehim eti bomoden se wonso benya bi ne wanonom ma honya den efisi enuane ne ma atwe ho ahia ne de eti ahoden ne so entwen ma yare ne nkyekere wansa hepa plus nupa no ne bo onya den 20 cities miensa for the fransanke benada bia no obepe bi dia bene ho entwe ma yare ni mo madam for doctor panyin bi o se doc me de Monday Tuesday me duro ne san ma san start good e be duro Thursday no na o san no nso no onom onom no wasan num kubensu aguso powerful bia no ye okay powerful onom aduro no nim die wom nyese o yare ntie o onim die eye de ye no se ogina ode hwe yie eduro we ye nom no bra wo yare wo de wo nyare mpa num bi ebo ho bai eye nu a ebuamu bia nya nfa ahodie me me number we chew fama me ene bra de yo pese ubisa dog na eduro no meye ne sei me ba no benom ne sei ensan bi ate agu me ba bi ho menua bi sebe ne orsa bi menua bi sebe na ya ase na ya na misrew o frame a menya botre no ma kirekire se de eduro no obenom no ma well being no mom etumi agina yie good me numbers ne 0542 77 85
8572 0542 77 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na uwa manoni a kanfo de ma ene adura ebua yenuanom e wa manoni e fie some 3 Hepa plus Pavi Plasmos for address nefa 0542 807 907 0542 807 907 we wa manone na abrantie bi e wo 37 years o say me mfa na asie ma wo we nya full moon na me ka se we nya sa full moon no and special package na eboboba powerful akura 37-year-old young man o say nyame nhira o pa sisi no ateno to me to ami o say na nsa eguna tena no so on say growing up atene du apane so a ring ni mom na ebobobo afoforo de o sure etumi pai woni ade nkranye dua ateba bi si apane so de onyina ebe pai no sure I say wo watene ho oden wa wonto ateda de ye ke won ti ase say wato ateda wo kesi animu nwan wo say sa ring ye wa ate hu nyame ache obibi ba onim se wo ate but 37-year-old abranti nana wasini de nsen bia na aba begu onu ankasa no wasini padi anka oteke onu ho kra wo nsere o enti pain wo ho a wo do nse miempo anka yedin bonu ade nsa ka na tena ontumi na sabio wo kra na ontumi fa won san kan wata yi o no bi na paso no bi de ne de ba bebom akra wase adia ye no pen o but you say otumi papa oni omo de nkra ne dia fruit ababesi ne why den good was kataniema was platiniema good continue katanga for atiase Hepa plus Pavi and a plasmos bomodin bovra drugstore mu babia kajibinom babia to bia na onsa ka bia sure so give yourself a wonderful treat good atadwi wo how your bath a bit of jibi yes we anya bone atadwe wi ade na osofo be ne besi atadwe wi David kwadu nso se wo di kwadu ne atu asen David fa kwadu to akiri kakowe nsuo no nso se ne dia no ya na wo ya yi formula ya free universal elder ba ko a Sunday obaba chia me se so te se me kan wo Sunsum FM last time okay se omukọ presbytery meetings ne asofo ne mpanyinfo meetings na go how you nipa ba ko mienu bi omo gise mu twim sa enye ize enam yitum that time about 3 months ago interview se unimo bi sa me wapo to Hepa plus Pavi ne plasmos mano ka chen say ne well being na mom obetumi de kwadu atoto akiri se kubenso so a onum na beboa na koma me kirekire sa ne ma no oyo oba so obetumi de atadwe no o de kasa kire na hwese oba meeting ase obetwe atwetai bi ma wa bari ntamu akofie na ho code wey your code o say 3 months ago na o identify elder ba ko na dickness ba atwetai for no na o ma mo bi o say sisi so o kofie no osro ani bibia nana elder ni chiam some Sunday ya on twetai bi say o ma meetings 4 on twi bi over pressure to his greatest surprise elder ni ka chen say obi mo bo mo anidi enti my god my number ni amfo 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13
13 67 67 898 898 059 059 13 13 67 67 898 898 o wa manoni a ɛhɔ so yɛfa saase di suma ne yeye yes mo apo mu nyɛ den ɛyɛ 0542 807 907 amanonefo no 0542 87 97 ɛno ano no wo amanoni a take advantage na fo asase mirua ye nyankopon Israel pa amen. Arofo, it's the month of October. I'm telling you. Memma enioma bi emeto wasabemu. Hwe ase ade baako a eya yade. Enam wo yade nti. Se wo area wote. Ya justify with your yare. Oh. Maami ya onama na nisisi achie yi. Eye enompemu how ne baaye. Wa nwene well-being ne ho ama nyina nti. Se wo namo a wachia. Oh, abaya ya wo bu ne nsa esua na osui unse ye de no na aya o adjective ye de asan wase ato enti no ne ye de kire wa kira kwan me pa che ononom sa nu ebia me ye witness to sa semu ye wura no o wa ha ya opamatade kra be cha adom oba sebe no o se ne nsabu abosome nwotwe ne akire ne ma da ononom enuro ibie obaye office na be kan se sunsumusem bi wo honom a yemfa ne modifo ena yeyiyi enuro ne miensa ne nyina bi de ma no the next oba aseda na emumu de mo ye mema mpanyimfo me nso me pam ma ne oma enti me pam bi be che sister adom o che na de yes enti wo ye oba wo ye bema wo ye abrewa wo ye akokora wo ba no wo suku ni mu hono man well-being ehuhiano me yedura menom yeah nyankopon Israel papa yi ene se no we ya odi abai ni nsuo wo ho ne topa ye wo ho wo de adi obetumi anom no eno na pe nanom na unya okodu no sa de no na papa de ma amadwen ba so de wo kodu ne ho no that day no no ma amadwen ba so unya watadwe bi a obewe unya okube nsuo bi a ubetumi dia fawo nioma nyankopon Israel panyi arofo se ye ya me ne wo ka sei ubetie we ya mame tie mame meba apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hiam yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacy na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne
ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time Daso minya wudenie we kikim abna na wo ya yaro fa here Medimafo Herbal Clinic asani nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wase be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia fa no nko emo san fa no yade emebiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso e behwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie enti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru hono ma wo ma wodro 5 days na hyase pagya mu be pagya ni mu a kozi se wankasa sansa wo pero na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wo a na firi yade na apomuden so yɛnsira nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa ba se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nkyemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omanyi mu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso so mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free chese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Perfect Star Entrepreneurship Training Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimunso Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, Niyusuyansa Numa, Nemoya Brabo Nesi Council Emra Eboto. Registration fee near 50 cities. Training fee and so 500 cities. And the form cry. Insanuma who will be Suani Bine. Homemade charcoal. Ye Chao Send Yobet Maya Bidie. And now Beshi Bidie Ewa Waufi. Home
homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, snail farming, mushroom farming, alatasamana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no mabebre ayakeka ho. And until 11th and 12th October, Miensia wo Kumasi Cultural Center, ni Nsuansa no Yuma Mom. Who performs Yibia Bra radio station in front decks. And as a friend Matrufu Edidi Soy 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Ora bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Hey, gadget master no. Na hin na woto wo phone accessories. Any Bluetooth speakers ya. E bokora te sa no. Wa hwe woofer papa bi nso. So my catch say wo pay charges hands free. Any other phone accessories quality pa dia. Any be home na me to be ma. Next time be a woto no. No, your secret is your power. Ade de ampa. Me phone accessories nina. Ni wo fofofo. Sha, hip power charges, hip power hands free. Reckless charges. Any ni airport and any power banks. Triple power charges, triple power sound bar, triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories, all kinds of Bluetooth speakers. Would you ever hear receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusubempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a Honda water with phone accessories. And I can would see me, Sabahunu. My mistake. Oh, Sabuko Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary, and for sure, no TD no. Now, say crowd a Joe Subempa added 90 electronics. Abeka oh Subempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. And we're doing 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 90 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, a quality papa. We will Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building, on the first floor, store number first FM 0607. And the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprises. Afe Wasansu opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. And I said for 0246 331414. And I said 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa bubuano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di won dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duo no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akoda anofo. Any akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab am yehu se wo 3-day malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo Atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no time herbal mixture afi
Afi malaria fever bi adani ziba e wo mu no betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yada must say, ya yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi, dwumadie no, ena waso that's guswa. Ena wiye wutie, ena wiye ohwe yen live. Eya ka isha ne nso, se nkomo aye boyi. Adwenkyere ho hia enti ene dai ebrepam mebi ahoma no atum ama mo atiefo mo abamu bi enkomo a ye boi ensem wom ye ne Dr. Eben ene kobo nkomo free Ebenech Heba producers of Hepa Plus Pavi Plasmos wa kyerɛkyerɛ ye ndie ye de aka eye yanamutuo se ye bekɔ ba bi a ye tɔ ne yeduro bi ane akɔpɛ sanuro miensan bi atɔ na yanonom na atumi aboa nipadua na manipadua no atumi agina yie nyankopɔn nhyira papa no na masa kai wo ka ye ne gugu gidie sunsuo se Latus Enterprise enso ya aso ya Kumasi Krodua ya mu an wo obe Kumasi adumu a aseda house kwan ne so ena ubehu wo Latus Enterprise na won mo de oso obemu asidan wo man Ghana yi mu na obetinem te se de owa amanone Latus Enterprise se wo be bathroom ni oma bi te se telephone shower set ope complete shower ope bathtubs ope jacuzzi ope basins shower glass corner bath with panel ope toilet roll holder any water closet ope mirror ana water heater baby abenya bi atoye ye ne papa nebo ne da form eye Latus Enterprise and now we are ope PVC pipes ope bent ana fittings eye Turkish doors and a ope paint ope chandelier light wall lights electrical cables kitchen sink and any taps tiles WC's normal bad boot pumping machine ni nyina no oba bepie Latus Enterprise a awie ebi wo ho enti bra contractor efiewura mason papa painter papa tiler electrician plumber mu nyina mu ni yenhie na beto ne oma papa bi koyi obi adwuma se beya animunyam hye wonso wonsa beka wate adum Kumasi heya aseda house kwan so ne yewo papa no nie entije won number na frɛ 0242 61 6585 0242 61 6585 wanya sa number we de frɛ na one empanyimfo enkasa na 3P garlic mixture nso eyaduro eyepiwak natural health for na akofa sa aduro we de aba no onua obeda sore no ya na oni peduam nyina ye oboho na so aye mremremre na wapo ne wapo so nyina ye omre ye wo ya wo je ho anye sa bre yi a ye kasa idie ye de aduro nwanwa bi aba obi ho no se me check me blood pressure no ne wo soro obi si aka kire me se me cholesterol wo soro me immune system no aye weak enye dwuma yie mapo ne mapo so sasabro me ni pedua no bi ahohono me ka se duabo nye duabo kopet 3P garlic mixture eyepi wak for edru wunya bi na so no mo a onua srade tamu a esisi wuntini ni mu enti wote hɔ a obo nse wani achi na woso gugugugum na jai ebo won ka ye bi wonsa na sa woso gugum na jai hwɛ wanhwɛ ye de asem kese ye bebrɛw no no maduru a ebeyi safi every wuntini mu ama moja na tumi edi atentwie kama eno ni 3P garlic mixture oba Misty Heba Kolinag Dan Heba any all other pharmaceutical shops are ubenya said ruby unti bibi ase afre ye 0248 92 8824 and 0201 000021 we are fit homeopathic clinic ye Kumasi Krodua yimu ahenema kokoben ye Benjo Max company no 18 mu junction ne so na abehu yen na dodo na abo yen samrane efre yen enron ketenketefo no muntie yen na ye din fidie free India aba Ghana ha ye di ye nipadua no mu hwehwemu obi on mo se me yade me kwa mi hunu enti ye honhum onua emfidi pan hwehwe nipadua ni mu enu nti na me kanfo fit homeopathic clinic e de ama na awie yi sa wo de bra yemfa nipadua no
emfiri wutiri nwi so mesiw nane ase na yenya nhwehwemu ese fata wo yade no eho aduro na wo nom no nya no ne aduro no yehu yade no nso no bi ni afefa according to symptoms de de ma no bra faith homeopathic clinic na yehunu yade ne kofa bai ne ma ho aduro ate ebi nso wo ho a eye yawo entinimu atwetwe enompemu ensuo kura atotoi momra yemfa mu ngura physiotherapy ho emu yanyamo acupuncture massage yanyamo sebeya mu benyuma hoto efia abeda ne bro wo nipadua mu yanye detoxification yantwi fi no emfamfiri ho mamo waye mrempam esikyire yade bi ana sasabro bi enamu yade bi ana ani ho haw bi eye typhoid bi ana ulcer bi hepatitis na etete wa Faith Homeopathic Clinic tutu anamona bra niamwao ya number eye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 Eja Owusu Bempa Enterprise the gorgeous man papa nunye papa no na eton phone accessories out of where papa se wutie me na awie na obakuma si kejetia di bagio abro sign no first floor Eja Owusu Bempa Enterprise wo ho e na akọ kejetia dada mu ho ba bia ka VIP ne nso wo no a ho nso Eja Owusu Bempa Enterprise wo ho mu amu atoye mamu takrade muntie afie kuma trotro station ho o wa so ye ben MTN for office no na wo pɛ ye nneoma bi atu akoton ana wo pɛ ne nkurunkum nso na ato a ubenya bi ye ton phone accessories yeah papa enti wo tie me na wo pɛ original iPhone charger wo pɛ Bluetooth speakers ana headset ubenya bi wa ha open request chargers battery airport extension socket ubenya bi open triple power ne charger ne cable ne speaker ana ne power bank ubenya bi open 90 cables chargers batteries watch rechargeable fan power banks 90 no iPhone chargers ene ne airport ubenya bi open media 7 airport soundbar ena woofer ubenya bi e-power ne chargers ni cables ena ne hands free Eja Owusu Bempa Enterprise ena ema papa no ne number ni eje frɛ no 0246 33 1414 ena 0266 100 400 wanyanya sa number ifrɛ woni Eja Owusu Bempa Enterprise one ne nkasa papa no bɛboa wo obetie o na wamane papa to why Dr. Time da so owo Kumasi Krobea imu ebu akwa agogo ono na Midimafo Herbal Clinic oda no Midimafo Herbal Clinic Dr. Time da so osebra o yade no the time beto so ama wo yade ya wo de ne ye hepatitis A B and C e stroke na adwodwo agu wo wanya kidney ho hawa na wa yemrempem infections yade bi ha wo low sperm count o prostate ayekese ama Johnson semu nkoye wo bro ya de rubber beko akotumu o keka ho na bra o pa wo na wunya pressure hernia stomach ulcer fibroid diabetes ana wo nsabuo mu na enye papa no se emfa ho ni ba bi a wo de akone nam na ahoto ama bra all the time ebeto so ama wo the number ye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 Midimafo Herbal Clinic eye Dr. Time da so Dr. Time da so any Midimafo Herbal Clinic one papa ne to inhia na papa no emwao awie nyankopon nhira mo enkoma na ye die ye oglo wakofa ba na ade ba ku we abatan ne awofo nhye ne nso se akwadesa onuru baabi ese se oduru ohunu ne ho ano hwe na onyemo a ekwane a yede akwada ne befa so ekasapa se wo hwe maami ani ni nua ba meya se nka wo ya akwada he a nku binim de asie ye wo enipa binom a even ensenchiro dwuma ya mu awura baako na aba na moa oka ne life eli awo a owo ye ene sebe senka wa nyina enso enei hwe oye personality
ye wo nipa bebre bia kwa animu wa brabom ebi agina pen bia se wo gina ye enso sabre nka wa anwo a ebi anka nei ebi a mabio ti ya na mehu enkwada sei na bibi sei yesia ya menyunu won na mentwe wonom abo so bebre ni nyina eka ho bi oba ogro se waka kire akwasidazi se onyem bra wanim koye na yi ni yemame aha odi ejaye oba be ye o ya ma oba fefe oba kokko kama dia me pese mi hunu ne se twene bra animu na meka waka kire akwasidazi se wonyem waka kire no eda a woka kire no kwan ben na wo ankasa afa so hunu se na wonyem Patona ne ka kire me kwan na ka kire o dazi na ne ka kire me se wonyem no o se ye da no hu se wonyem unnim nti wo ko ne nchen ana obefa wo ko na damfo ne dem ho enu hu ye se wonyem nti wo hu ye no ka kire wo no ka adean to aso no se hwe no manse na mam no nyem wanse o se hwe no wanse no na o ma amenyem no wanse no e na aka ase ne wo nso bewo ada no aka kire nse wo be se no na ne die nti no ka kire wo se hwe na wanse no waka kire nse ebi a wanyem da na wo se na na ne die nti no ka kire wo se hwe no wanse no unnim se wo wo nwotwe boy ne ya o yeyi se awon oda se so gugugu so na wa amre ya gugugu ada won ko ni hobio nya ne eso obefa awokọ ya wo ba ye na abe yare ye no na no na ye de nya gugugu so na bia ana wonti gugugu so na se onti ase se wo wuti hwi as a lady se wonyam nti onso wadru mayem dian pa na ehiawo ya asa memfa nse nyankopon gina wanim se ka wakoma so ade no onyama wa anka abeka akire no kana mintie de ehiawo ne se nkola no manintodi unto nkola ne oma enti omo ska nkoto nkola ne oma eda woni ni hia 1-on-1 ye dabai dazi woni hia 1-on-1 enim ni enim se ye dabai ache no waka kire nso omo ska nkoto nkola ne oma no oma maka kire o ka kire no se de yin onkahwe o shew otene bi odibi betone pamba to de bi obra o say 100 cedis ebi on so 50 cedis bi on so 50 cedis ti wonto nkwala ne oma e na de ebiem ana phone nso when da so di smartphone na chi when da so di smartphone na chi on fa phone nso mra e na de ebiem na so obehwe unto wo school ndia wonto aso bio wonto aso adai nye bibia to the bed na wo unko school no obesuya adwuma okay adofo awiai nipa odi asem yachi onfrodwa na onkyere me awiai baabia akwasi Clement ewo de abusua yi ka ene de ono nso ene na abusua aye onkyere me na mentie Dazi hello Dazi hello akwasi la ete say emiadumo akwasi ye frame na Krobea na ena wiai maami bia ye frane betakuma ene opanyini bia ye frane Mike Okujo omu nyina free anwea so akrofrom omu wo manim ha unim sa nipa mienu akwasi Dazi
Oh, one mute side no. Bio side no why na me tell me who say ugina so. One mute side into bio side no. What? Akwasi. One mute no. What they are 2 mute. Me hunu enti bie na me musa wasem why? Enye ekum na meku me busa wasem. Akwasi. Hello. Aha, why are there? What's aba? Dia na me busa ne say. Owura Michael Kujo ene maame beta kuma. Unim sa nipa mienu yi. Patwan. Omo ba bia ye frɛ no gro. One ne nyem. Patwan. Omo se oni ono mo ba yi nyem. Oma ka kyerɛ o se. O se wo kɔbɔ wabusua amane. Na ntenase ne nsenkan a wo mo pese ye ne wo ka. Ene ekwan a wo befa so akwadae wo behwe no. Ge na akra se akakra na water amaso. Na wo ho neoma ontohwe. Afei akwada no wo ko school e na wo fa na onyem no. No onya mfinhia du nsia mpo 16 years na wonyan. E na kwasi wo fa no ne nyemoi. Omo ka kire obia meba besi sa brei sa wo ene wabusua na wo bi beba no. No adentina o yesa kwasi. Hello. Kwasi. Ambato wani. Me se ye frɛ me nana Krobea. Me wo Tech FM e na me ne wo kasei. Bacho. Bacho de tiense me mentina me ye adwuma ntino. Me ntan tina fie. Aha. Enti o se ka kire de okasa ni so omuyana no na wo na me busa wasem me musa anasem e wo ma igina nchen ye se no mo na ma asem kese ba no kwasi kasa na mitio Bacho mission. Aha. Me ye adwuma wo baby. Aha. Enti me ntan tina fie. Aha. Ana no so aka tie be se akwara no nyam tie ntoto no ho nyoma. Akwara na akakra na akwara na wo tie ntoto no ho nyoma. Aha. Ana me se onya botre adwuma na aye ne munye. Enti no nyama no kwa ya tobi ba ya se ai na water me bua na ya de able no. Ya nyane sa enye sa na ye no ye ntoto ne yoma ngu baabi ne ye nka se na water mudura na ye de abre no o ka se wote baabi wo ye wadwuma wo baabi nti wuni bre se na wo bre na one ne nyem ye enti se woni obi anyem na se nipa na busua ka kire wo sa akwada no ne nyem ye no emfie du nsia akora no onyan enti wanhwe ya tiemi se wanhwe ya obi kogina nchen baabi a obetumi di posi asem kora de akantankro so obetumi anya asem kese enti se abusua ya ka kire wo se fa wabusua bra na ye mienu ye nhia de na prevent wo se ode wo no mbeko Bacha kwa na mishonu enya ne hwe ho asem na meka me se ge ne maame beta na ka kire wo se oni wabusua mra meboa na memoa Bacha na wako Bacha maame akwo ba maame mina na maame anka so wu no ni ha ba bia o so aduro enti no mina na no o wa ha sei okọ ho no de asem na so o mo ne kan Bacho ni de mitumi ntemi de onzo na mini ha so on. Aha. Dia o kasa wachire no. Ka kire so onya wotre na enuru ho. O fa fama wo fa fama no. Ah. Ofa wo ho te say. Me bacho yo na so. Wada romane ne wo fa asie na kasa wo na wo kasa nsem gu na sum wo we. Da me mpo me mo abonti se na me bana me ho so wo ya kwam de so ho ya ono so. Very good. Ene ye frɛ me nana Krobea. Dwumadie bi a ye di ni wo Otek FM ye frɛ na Asem Beba Dabi. Me na me tie dwam. Mo fine. Ya wo Otek Kumase Otek FM. Me na me di Asem Beba Dabi ho kyea me e wo Otek FM ha. Na wo faase no, se wo ya awe se wo faase ne maami bi afrɛ ne beta kuma e banyem wo ya awe. Sebe wo dia wo ye ofa enti wani afi kakra se sebe be ma kokofo obi ba na wone ne nyemo a amamre kwa so ofa wo dia wunim de kakra e de ne sese be ma no ye e wo ba na busua side da we da mi ma kakra ne fa se
ọba ne bẹẹma no mo fa so ne ọba na mfa so sebe omumienu na omusha ana omu na hu omo but omu ni mu obi be se omu ni mu aware ne so ofei wo de sebe wani afinti na mebusa wade eye wade ntira keke na mebusa se amamre mu no amanya tobotobo ofa memusa awase mi hu bibia o de me pesa wo boa yen ne se me ye bẹẹma na makofo obi abusuam akwadaa ono nso ya akwadaa ne nso akwadaa na me ne nanyema de ne sesa amamre kwan so me bẹẹma no me ni mabusua ye se unim de a kire yen kakra unim de a menka ho hwe eye wadwenche se de minim ne se o se me de koto me mabusuafo anim na mabusuafo ye ko anim. Okay. Sani mu kono, sani mu koi me da se pa ne wadwene a wode ama me. Eno na abusua yi se, esese krache ne na abusua ba, yesi nkonwa wa akwada no kire se, akwada no no ye school ni osa akwada ketu a wosa, eno afa na nyem no. Enti bramie nka ne ho asem, sa akwada yi be wawie, esese otoa so kodi school no a, ye hunu ho nhyehyɛ ya ye beye, omo fra ode hye na oma enti ofa ye ne dai. Mami, eje bacho okase di omo fre ebusha obi ama ende wonje omo nkasa ba menkansa me se omo fre wodi hie yi se oni na busua no mra omo ma ana me chire mo se omo fre obi ama nkasa mra obi anko e ni ma no ko tu ko e diska kwa kwala ni akwa zikrabo ni diska kwa kwala ne pen hospital ko mo na da ni kwa ya kwa me di makọ diska kwa kama ne pen enti sade ya wo kan of sade ya wo kan muni abusia no akwa akohia eda obi ne na akohia da muni abusia na akwa akohia da ane no mo ahụ asam kan mo nkohia ere enkan okay ene ma menya ni sei na memwa o ofa oye panyini waba besomu yi ene ye benada ene bna na wotwe mihia wo fa ase no busuani bi a odde beka ho ababia no na mene mo ene obai nso ne nabusua enhia wo tekefem ha ene bna na wotwe ofa hello Asem Beba Dabi monsan from of mame odi fon kwantabisa fawadwa ade aya na me mpese besi eyese oba be ma benyim akwala wo sa kwa we so na bi asansem we besisi eya na me mpekra frise anhwe ya ebetumi di nsem bebre aba ye kan akwada yi ebi ono nso da so pe ne boy na entawantawe kwa akobai akina bi akoka se me ma me kra na koye yi na ma me boy ya minya na me ne wo me bai ebi akoye sei ya mpene saa akwada no de kan kra no usa usa ena wo hweta ma wo ne akwala ne kra sha ase da ye na akwada nu onya mfinhia dunsia enti wo de asanka abusia ni nyina saa de ne nko akra so na nka wo mfa nye obibi a enka wanya asem wo ho enti nioma bi wo ho no mo a eya mo ya mo hwe ne maame ne wo fa akura so wo discover oda o se wo o discover o mo discover se o mo hwa akwala no kasagu afidie ni mu kasagu o mo de bre na anya ne hwe na bia bra wandim na sa ebi wo ho ana o mo di bia ba me ka o ka sha me sai me ba no anyim ye no onidi ha ne ka sa ne wo fa no enti obi anso mfansa me hu o mo sai me ba no obi anyim e de nhwe na apeso o mo hwa akwala no e ka ya se de bia o ma yakura ne mra akura 20 cedis de bia 20 cedis sa na mo ka kire o sa na ka kire o le wo ma na odi bia ba wo ma na odi bia ba o ma ba boso me kora na ya kire na bi mai o ka ka say me ba na nyim ya no onidi ana sa no ka ti court nipa na gugo hwan na ka sa ne wo fa na wo ka sa sa ne wo fa nye boy no se ba se ye de kokota ne wo fa no no ogudina mu bi boy ne de ko ba wa ni one akura no to de bi oba ho nso boy sa wo fa na na makura ni we ni won shara ntene ne ho nhwe ni bi won hwe
kafa sere starting me ka so mu nyina susua nso we nya ho ma nso na ka ba betwi nso saa no ye wo fra no kra wo nya no emre bi kra ka chamba so o ye nsuo ba o ye mba no boy na nkasa ko nya bi kra da ne di ka me ka no boy ne ka kira me se ono anadamfo ase we pe na mbisa se ye dan no se Gloria na ne born na man na me se ye dan no born na man o se boy na be se ne pe na me se me ma musuba no wa na so ma boy no adamfo no so me se ne pe wa na ye me ni me bi super eno o se o be se ne pe no Gloria anso gitu mu se o don so pe na no ko dai o se da bi no ne na nkoda na me se ye dan no te o se Gloria born na man na boy no so born na man enti bi sa Gloria se boy na o be se ne pe na se twa no ko boy no kunu na man ye se wa be se Gloria pe nyam se no so o be se ne pe ne Gloria de pe ne wa mpre na me ka chansa wa sa time no onyem ai na na fu na pie ai na me ka chansa sa mo vanto akura no so mo vanto no so na ye ekuro me chi santo onyem ya na me ka chansa se oni be ma ba ko na nyima se ai na me se obi a onyem ma ka chansa ekuro me chi san enti sa de nde mo vanto no so no onye nto ono ana soma no ono ana soma boy no so o mese de pe na ka we ni ye ya na nkode aya asem agina so okay mate atiefo na ma ka kire mse be mo abam enti mo nhya ne nso sa emfa emame na wiai awodadie mu nchia enko emfa mawo udide Yasmin Said Kese Yasmin Said Kese United Kingdom mu UK ena Yasmin owo ene wanya afeko edi aka onfie ho na wa wunia panyini Mustafa Said oyemia meba ose ene dai udi wa wodai osre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nkwa husan se enkan Yasmin, happy birthday to you. God bless you. Afei oba yen YouTube ne so a Alex Chey me hu se onso wo so osena na Krobea me wo Minnesota United States of America mu hwanso na Nasro di oben wo na Nasro di oben wo onso wo Minnesota mete won ka che Sro di oben wa mpa osena na ya Krobea Asante awiai ma me ma wa ha na menchi achiawo mensire nyankopon ni nhira na ho bambo sa akra Krobea enkan why ene Minnesota fo nyina ye damwase chiamo nso why Georgina Frifa osi akra Krobea menso me de Georgina ena wiei menso me hwew na menso me wo US mu ena me monitor show no mate US fo nyina ye chiachiamo King Samuel and was good afternoon na Krobea today is my first day and some wo ho and some dey bi wo ho Evelyn Ahoy and was akra me wamo ha papa Ghana and some wo ho na akwada ketwa untie ma me asem show okofa ba yi o de touch phone o de yedai phone na wanya hwe de asiri wo mne say yes kan o san se o san petach no ya asem o Vidasia man was na me nso me wo Bahrain awia me nso me monitor show no YouTube ne so yankopon nhira mo pa wate yankopon nhira mo mate yada won so wase ene mo nso mo nsemo a mo de aba ha kwa na bonsu eno se nyana utie de boy ne kana oye ignorant na ye ne bra no ene ekochi no anhwe ye obedam se akwada nya 16 years se Ghana says age ni 16 yo 16 utumire 16 were below 16 dia deferment mo ena me kaba na ho na me kaba on frɛ lawyer bi na mumbisa na menhwɛ enti akwada yi se wonyem na wonyanya 16 years a wo akwasi Clement Dazi yebetumi achew de abɔ ti sane wo fakro na ugina chire no wo ye ignorant unnim ensem bi mu a wadama eya abusansa it's no excuse enti na mka se busansa na wankwa ankonya asem orivo ngwa ntabisa Nana Krobea maybe me phone lines no ntime ma 5 minutes Ngasieku nana ebena da omso ombeba mate
Benada wo de ye mama wo na wo twe ne yewe nkyerese mami wo mu firi akrofrom ho ene ba ye na nsuo kro na na no antoy omu wo nyame kro memmen ensu kro na na ntoy be ma na nsuo ne ntoy ye onso kan hu bi o kan hu bi o ba kra ketua we JHS wine o se maka kire me ba ne se o mra me da me nchen akora ne se kire mi kuno enti won so agya no jai oka hubi ye won kron ketua mu aya amomye me ani na wo no bi wo hwe se iPhone touch phone keke ene ye dia dada wo be ya kwa akwanyem na osiwi touch phone ne boy say odi for brema ohene dase eburu emse nora obi adoma kuma asem kira mansan asem na obi ne nora na abie anase ne abeho apaso ye betete ne sere ne abesa no onzo ka se oba tan a akola bi ana odi mento asem ewo ne maame so ema opanyini bi firi mantwe aba bi betwa akola ne nsa ho ma ne nsa ho biai na maame no anim ayebusa papa ne ka kire ne sa o eno se mama obeye ensu ni nkola abremu amana obesu ni mpani bremu amano starting mame nko maame ne so oba tan se bi eburu se bi nyado oba tan pa na dwene de ne ba bedie da ache enye de wonya hyem anase wonya shada so ene ye kase wo bi o se bi eburu se bi nyado ye nyina ye tete ye okuro nketuam ya tere nkurase pen ye kurase kwan ware yie pa se wo ko ba bi a ya tena atena koko dotomu a Ewurade adom ne wasesa yetena bia nanso obatan bi wo ho a sebi nyado sebi eku katachie se bode betim no obedi kura na ne ba bedi sini entoma esini no ode be fira wode ntoma ne fa ebe chekere ne ba amana da but obatan nyame adom edi akura na kire se wo ho kire wo akwala we nku akwala mfisia do 9 do so edunsia ana 15 14 15 years wenya dampo ba akwa de na cheso aho kire ho aje se wasetene mu ye enti nka asetene mu nya kura nka akwala no betimi atu ada wo to ama wo de dan no kura ma han ama na ye enti fie ye akwala 15 years kroketuom ono nko adi ni dan e de na cheso ya aho kire enya aho kire ye wa batan ni bi wo ho ebi ye nhwe ha me de me poa me kasa kire no no ontia me fa ho bai koko fa brai uko fa ba wo de bode ho no na be kire wo ba wo nsusu e ba ye wo di akire o hwese akola we minor onim hwe wo ya botofo a akora wo te sim card brown new adwire no enyini ye enti de wo de be twitire nim no ana wo be ka kire no no eno ne be toni tirim abrante ne se ne pe no sebi wo ye hwan onim hwe abotofo a oso ko ka kire ni sister ni sister no so adikaya tu sa na mo bi amoa no enti won pe na brabo yie ne wa pe onua bi yie yonti oseko boy ne so pe ode a kese yo akola ne de ne wonim oblemu akola we ya enye yie se ono de onim ani se eja be hye no hu se ehye ana ebe ye yasa because obi so pe me minim de onim ni se one me ko na one me ko daaye ekwan be so no fa no daaye a wada ne mum se wo ye mi se wonim de what ya ne se one me daaye enye nyame adom kura na ebia ya kan na ye fra no ntoma ma na te a ka bon sanka obedwam wam enso kwaya be ma fa so ne daaye onim se me kwa na o ma metena ase o ma mi nsuo num ye wo ye mi sei o so me ha o ja me ha okuta me ha onim die ne ho kura dane ye ase oba no ono mpo wa hunu se ne ho adane ensakraye bi aba nipaduanim abrante no ane se hu se o ho adane enti ne wo fayi kasa se wo swa no abrante wo swa otimi hu oba pemfo yenka no kura mfa no kura ento da sania na no kura hyenso ento da sania ni asese kaji no kura is one ma me na nkasa nya daje amane ba no ni ma menka ni general ni ma nyina no wo ye maame oni brema ne ma no because obatan bi wo wa ne ho se me ni bi enti me kasa me enti me mfa wo mo enti sabi nya do bodwa bi taku bi konko bi no obeye obenya kakra eno na de bia no pawia na dwo na adwene wo so esene ne ma no a wo mo ye japade otumfo nyankopon e de mofra na dom wo no obatan so wo nya bre ne adaje ama wo ma wo bebu ma ho atan o
ade ba ko sa abatan hye no nso no abatan bebu omu ma ho atan ene mofra soso no sabie buru sabie nyaado duru brebi ne yetia mo amontetia obetia akura no wonte but maame no be ma akura na hu sadie wusitia obe ma akura na hu fie ufiri mu na maame wa akonya se wodi kan ana wo hu se bra ne ba no aso ana ne ba na asoro na wasi so no finhia dunan dunum dunsia de ne chese ni mpokua hyase e woro sabi wo hunu se de osikata ne ho wo hunu se de onyina bontene nware wo hunu se de osifere ade enti maame betimi atwe ne ba ben esense wo mfato ho de ma no wo wankasa wo twotwomtwo wo baba akwa dikan akobi ekoya be ma de ne fa so ansi yie enti betimi aka hwede wuni akofa baaye eka me boye proto ameton yanka me ibesi dan na me de be ya ade ame ya tena so na me de be boa mo no proto no nua ne de okofa baaye maton enti bi ni ho enti hwewana mo tuo yie be ma bia so pa na obi frew ana ososo bone a mama sonte maami ni ne mantam nkita hodie nkoyie esenso oni ni sister oso de ai sanatia obatan bia woni ne ma enti nkintam nkita hodie nkoyie no de bia no sabie nyado sabie buru ode ne sagu ne tie wi akete okay hwese otu onua no tu no fo bone se brantia ne se abrantia ne se opel enti osetiase wo tiase wieye wo kono nyataku ba boy no ko ka kire ne so opel no oba no be bo wa mane obe bo wa mane boy no ebe fa ne ko ye no oba ne bo wa mane edi nkan a boy ne ko fa na oba no obo wa mane enya ni nua no obo na mane enti wo na onim se boy no ne oba ne da na onim enti oba tan se wunim sa communication ne na ne oba ne ntema bibia briki enti gitum maame to aso di for the enti no onia ba no a obeye ni busue ni no e na akofa esan akola yi okay akola we de sebe nya do ye ko firi kwa mu onim hwe akora bone nso seme ye no ne na Krobea onim hwe o ya botofo a na wo obi ase o pe wo ko bo maame kora ma obi ase ne pe no onim pese be ma se wo pe onim ada onim a ye kwa woro ne ho abie ni na mu hu wa nya bi wo gwanko ye hu nana tie ye ko ye ni hu wo bai wo bo ne ma na promise ni tie bo hye o on se bible kura ka se o chiri kwase afo bo hye ade wiase ehunu eye bo hye ade wakoma ne wo kra prehwehwe na obi di be hye obo ehun yie pa o do pa men kanjire jata class 5 ni edi nkan hwe no na eno busi akoye fa aso de eno so be hwem bra phone na bia ana class 5 do onim phone odru JHS no wa odifo ko nkronketu animu a enioma ensem won nkronketu amu ye kan say no ye nyina ya tra nkronketu animu da na wa kraketu 5 class 5 na wo ye be break you virgin was a class 5 nana Krobea enye nwanwa if you kumasi sesia ni age your way identity nkwachi ngo class 5 ni ewe age ya you break in virgin some o 15 no 10 years ebe ye rape enye virgin ya breaking virgin yam breaking the virgin near yeah 10 years rape now you rape kura wa deferment kura wa antiasia anko da kwa na nka wa bracket wa as at that time no obi kan sa sam ne kire wo no ko ba maame amane enti me pesa me kan say because sa communication no ni maame no ne ma ne ndam communication ni wo maami ene ne ma ne ndam enti na ba sa the last time kra free school ba o maami busa na se die no musu fasi maami odifo enti se maami ana oba tan woni wo ma entam nkita hodie nkoyi a de bia wo don sabegu maami mia no maami de bia wo bedi wo ma chi wa asem ho esense oba tan bia no ese hu oba daily records okay hu se oba no ene adwuma kura na okosu adwuma mu tesai hu oba ne daily activities okay because so when you 18 years in pa ese hu akwala na montuo ye oba tan bi wo ho a afikura no onte ne ba na dabi does that mean say won so be ma won so sebe o wunim sa akwara ketu asa ni oti won so kokope no say wo kwa akoye ne say akonyem no sa brante ne de wanya adufudi ade okay mate ena sebe nya ade wanya ade efo ena wan to no wafa na wiase na dufudi ade bia no ena ye chewade a dakro ye be chewde apro me da say odifo nkwantabisa no na krache no akwasi dazi akwasi Clement ohweye mentna se wo wanwea so ho se wo nso wo
kurukitua be mu mentoto ayampia ne wofa kro no sebe jataba ne wakasa wo se ne ensuo nti na amama ntumi ama good yate nemom ene bena ne na wotwe no a ye de ama no panyi wa hwe ya enuoma be complicate afa no wo fas ne nyina afa ba bia beduru no na mo ye me pa achaw enso na me pa achaw ne nka hwe ye kan ni se yie no se eba ebeto abusua ne abusua ntama ya ye nta ntwe no tan because abusua dua ye ntwa sa akwada ya awura yi be woni wo no ma ne ba asase so na se ye kase sa akwada ne nkire na abusua dua obebo ne papa abusua mu abebo ne maame abusua mu ama yehunu ne dua no enti sa abusua ne abusua bridge abeto won tem wutwa ntwa enu nti ne nam sa akwa we so enti yakwasi dazi wofa mentoto ayampia ma wofa ase no na anwea so de ye wo record wo ho munkobusa na anwea so hene di kuro no wo ho no ne akwa ba ku bi wo na ne nchen sa akwa no wa hwensa nti nkwase asam nkwa no okeka wa hwensa wo ye sadwiam enti nkwase asam nkwa no okeka na na ye kwa okura nani nso na ne kura nti no no akohwim na nafo no na ekeka sebe nkwase asam na wotena ho mo obi ke cancer mfo e de fa ofo so wa bra wo ne afro ne wo kasa nkan de to aso enti me pa chaw ofa no hwanuoma ye na wan hwanuoma ye a obetwetwe nsem ope enuoma hunu e wo funani ase a busa anua so ye wo track record e wa anua so okay ena wi amia menua ba ye frɛ odeshi one makonta mu okrofrom ena wi me chia mo na muntie odeshi mami oye mame oye ni papa na nse ne homfa no ni kunu ne homfa no ne pub ya wowo e wo krofrom na nakwasi ageman potamo ho anadwo ye ba homache mame no mfa Asem Beba Dabi ni agro o mada yenkwahwa yese ka kakra kabi me moka bi abrand ba se mu pushi me de Asem Beba wo kwa wachi because traffic ya basa ahomache no S5 ni from stretch no enti wo da wo ho e ma de akobbo mame no pabu ni mu eno na sebe wo ye ne nkakra ne makonta ya ne ho mfani wo mu didi nkakra kro wo wako buba na fa wako drinchen ade agu wo wie ya wanko ka ho hwea anko bomu anko hwese ye ho ade a watu ka no o de ko na matese akodi mpanyimfo bi nsam monke kamo ho na monkoye na manhweye ni esi na suki mu a die besinye ena wo sa nipa kora wo ye drobani adanse aba ho taxi driver bi ohu wa boka ni nyina brand driver ni kro koyi hu adi na monkoye maame na japade mfama no na manhweye a asenkese e ba ya franka ya ne binsi so odeshi uni ukunu mechiamo maame dwili onso wo pia ase maami ono nso mfa Asem Beba Dabi ni agro wadi achi afri sahwia na dia bedru kumasia maami dwili awiei ya ma wonso ha ene amaka sahwi de na maame nchia Dr. Dawood ono ne panyini pa woda Dawood Aba Hospital ano Dawood Aba Hospital no ono na sese manfo obone nsamrane mema no omusi apagya o die na apagya bema no na ne bema ewu odobenada ni oma nkoyi oni sehwi doctor koshia ino ye hwehwemu na rekode ye kofa bai no odi na duro kan sese ne bema na apagya enti se wa wodi emu emre obetenete oba no no opa wo oshia oba no ni nikunu oye hwehwemu hunu se emfomso ofri ba no edura mede beka wa mu anya ahoto wode aka no sese oba ne frɛ ye na danse a wodie ne se apa ho enti se wo pa wo obema da fom bema wo ye ne hwenye ya oni traditional Dr. Dawood nhia se stroke yade aka wato ne ye de oba nanimu a oba reviewer obenante aba mu asikyire yade ani mu jabroso hepatitis B enemu yade adokro mu manya prostate mu how me ye de roba akohyem anuanom momra papa ne waduro sa hututuo wo so sisi yade brafo bi abeje waboso bra na wonye nipadua ne mu hwehwemu ne kofa bai no ode aduro beka ho eje so krapa
ɛna papa ne di ne dwuma ɛda ne yɛnka ne na Metro FM ni wom no saa da no mu ɛna Dawood Herbal ɛwɔ ne number ɛyɛ 0244 886437 afei 0201 681 717 awia Volta Drill Limited yɛnso yɛtu nsuo ɛna awia sɛ wopɛ wɔne yɛbɛtumi yɛtu nsuo no atu nsu pade ama wo a ɛnhwɛ baabi a ahojo da aban ɛne yɛ main office ne wɔ yɛn ne yɛwɔ animdifoɔ waan yɛwɔ mfidi a yɛtumi di dwa fam dwa abuom kɔ asase na yɛase ne yɛtu nsuo yɛtu nsuo ma wɔ nsuo ne ntwa ɛntwi fi wobɛyusu no afebɔ Volta Drill Limited yɛdwuma no wama nkwankyɛmfoɔ bia betu problems nko na mu afrɛ yɛn yɛbɛblow mu yɛyɛ pump installation yɛyɛ pump servicing problem a wɔnya wɔ boho no yɛbɛsiesie de fine paa de ama wo ɛno nti yɛwɔ sunyan tachiman ne dɔma nyinaa yɛ number ɛyɛ 0244 299 520 ɛna 0266 43 2210 ɛno ɛyɛ your number Volta Drill ya Bolivia Enterprise nso okumasi sofole alignment ono ne multi home ni dia nimhwe ena wiati a wutie me yade bia bedaw so a wako enko ye ne ye ka kire se bra be kire yade ni mu kire yen wu kire mu a kire yen na ye maw ye nuane a ahodenu ahye mu ma na wakodia ma tu yade na se eye befua Future Life Smart Foods kire se vitamins ni minerals 23 ne wo amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi omo ahodenu e be ni pedua ni mu e boawo entibra Sofoline alignment ye ne multi home dia nimhwe frɛ yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 0242878090 MSP 30 eyadura Ultimate Clinic for ena akofaba na muntie ema sebe munsebu muwo issues no Ultimate for the MSP 30 aba edi amawo ubu nsa wo bre onsebu ne nhyeda ma uhunu nsebu ani anawa awora ho sebe obi oho an nsebu no ohun kura ma obu ne nsa ye very heavy obi nso tumi bleed in between